tutu on toma sa se wotie o nana Krobea I'm on fire kajagum na yetie o Ebusia for mamu ina ha yatra se Asem Beba Dabi kase na Otec 1029Fm se yatra se de ebeso nsam de bebrenu an ye de baabi wo ha wote a ano de ye pa na hwa ba ko bi e beka ho asem enkwada ntafo a wonum nam kwan ho wo se moto bi akotwia fa won so na de ato nkwada ne wo na ejina nche nuanom uti mu asem a wo se befem ani ye fro de ni bechem awo mampon mensini kropon ni meka say de school of friend say 19 RC primary school baby am fra totofio wa panifoche wa de meka say watum ne ebisa say ebane say wo kire say etu akasa ewo kwaye bi mu nam so ma nipa ba ko afro baby asem ne sie ni de ompote anuanom obati mu asem na National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat meka say wakeka won ho awo achim odan yedi mu nsem eba Ebusia for ansam no de chapo champan bebrenu a puduo ne aboa no awie wo Asem Beba Dabi so ya tena se de ma wo abo amane sekase na ya kai mo se Youth Opportunity and Transformation in Africa YOTA ebusia nie waso wa bebu na opadwuma ya brenu ni braba jentete ya omo adwuma ye enti brawe hospitality industry no fm ho say ya baby ti say restaurants sans na hotels ahodo o mema ntete pa wasa mo adwuma aye wo ho ma ho mani efre ne mpanfo ani kita ho 0501 499424 Perfect Swiss ngoma papa no wo dwa so awia bre ye bo ho de rakanfo de ma se eye eseye wunya bima akwada na o ebebo apa manadesua ho nsam de baabia wo bedu bia no wo beda soronko Jesus na kato obo ase ahwehwa atum se perfect din ne honam se one more English language history of Ghana RMU computing creative arts science mass ni na da class obane gina na ye de honoma bedwa so ma photo to fi wade no mwesi language and literacy creative arts phonics computing coloring ni preschool books ni na da enya dodo bia wo pen won sabeka JTS photo books ni da ebuso ewo edwaso ababia obefa ye ton ma papa ne de ubisa perfect Swiss busa ubenya bi de mabofra no wode ne to nchen ya wo bomode asate mock exam term exams ebuo no mese ye ketekete mampole eti bomode ahwehwe chi akwan school ranom ewo kumase aputu oja wo be se sinwan kra so dan so my first obore mo memu ba bia ye ton ma papa no bisa perfect Swiss bus won ma ne bi wa homode dwuma ne 0243 29938 and 0540-755-465 every wunya bibi fa umuni manka beko ye diama ane eti make for vitamin ko diama wate anom de ne doso ne so de FD ahwa jatum se eye buoma nipadua no mane CPC tanya nuane nu ahodene ewo mu de eye vitamin yo de ade so am drink aye we cafe ne kala bienim de toko wommo de banana wommo de strawberry wommo ni nyina da ebi ewo ho eti boru mu ba bia ye to adokodoko ne de ubisa vitamin ka onsa beka bi ebusia for yensen for penny of a John Antwibo sia kwa na so nsami so krogen dia ma personaka for say entrance me sanwa adwa na timu nkyiremu kwadwomo de atum Facebook live so Otec 1029Fm so bramfo nyina hodo edi hwe bu ha hwa yembe story ya ba be yin emu odin brana de ekoso ina hwebi Jataba wa harum na dama boy chedom chinchin fidie no fru ma course ahodo ebe na otwa atum Fred enianu mienu awia pesmakafo aye di kase ho ayaw asan de da bio ne ba de obeka media ne kwame agye ne boaten professor kokoto na afei enoba afia aboajewa nsem no ne Asem Beba Dabi ebusia sabo ya bana no odin wo de fo ni bu se wo yo ba tan eja ana edna wo ya busia pani ana se pani bi wo fie na unkwada enam kwa ho na preko pedo betia ne se moto atwia fa wonso amantafo de ba ko amunumu wa okọ enkwada ne bebre ka ho wo ma preprato na ni bebi asam si ye kwa asam ne fa so ba ye de esi ye ka sei nipa busia bi su asante mantem he ya ma ne boni Solomon ni mo wono ne ko kro no so efie ho de esi ona de breye so la ba man so abranti ete sei me juso na na kokoto be juso be jase kan just na be dey so lo de tie nie
wona akọ ho nom de pa na esie boyem kire mu yo na medase na oko adankwa me a ene alhotem kese pa right ni kodri ono mene odansini a na ugina ho bi abra na moto yi twa fa nkora no so etutwe nkomo no de to manim se eya enkora yi eti isaso a ewo adankwa me ewo atwomanwa bi da north district ni na momoko adankwa me RC school a ewo adankwa me ani eya adankwa me police station ni na edin hwanim nti anopa biara no enkora ni gari wi a won maame anase wo papa edo mu ba school computerly na omo be school nti omo ami be si omo adankwa me na we say school ni adankwa me police station de din hwani mu nti na omo gina adankwa me police station wo nti aba omo ami be si wo no ana ono fa ka say obakuru abediniga nti enkura ni gina ono mo hu de eba ya do pe hu ane say eye boto ya me no ka say abetwi afa enkura ni miensa eye atafo any teria ama atana wo mu ni de abra omudi wo mudru eye social government hospital ne de na akana wo na atwa ne nanan wonsie do na empai edin de Rasmia Abdulrahman ono ni akana wadi enfie ne nso a sabe ya me no kasa yi de watwa ne nanan wonsie do ana nata afa ne ho eye so edin enfie ne nso but ono ye de ni koto eye social government hospital sabe ya me no kasa yi de a doctors for eyi na abefia obetwa na yale feso ana abe ana gina so abusia ya di mfonyi na eto so eno ba ho akwada no moto 98 me akwada isa no ogina omugina kwa ho omugina kwa ho afpeka atwema ko school ena moto na ko twa fa no so enta fa ba ko de sam no mu ho ma so mfonyi da so na akra no hwese de nanima ye no brade yakopon abusia ba ba fa bla afa to aso ena ye dey enti bema no ka ho aye fe no Mushraf Abdulrahman ono wati enfie no edubako ono ni tewia no ono na entafo ni edi nachi but enam se wono wo Facebook no so a wo prepare mo edi nti eye social government hospital eye doctors for wo bo nachi ma ni ba konfa no chi aya sabia ebeto na ya le hwe no so ono so sabia me no ka si de o mayi na bafia ono so toa na ya le hwe eso na sabia me no ka se de eye akra na ofim de abusiafo apen nkra Krobea eye enam Muslim amamre nsu ntoma pe Krobea omesi akra na ma na declare akodedni na abra ye ne odansani ni kasa ne tutwi ne kakra gu kimebo se e popo ana etiefu tie shona yes flow kada mami chanka ani ye adwensi ye ni e ba ye ni me bedu police station nti ye be tweme be ye kwa ye ni nda ye hunso ye na car no e bo mi nuano nti obom na baby na jakwedo mkogu ma hweka bi na nesi wanum ni ye na no mo da onam na ketwano okwashe okada na se Rasmia Abdulrahman ana Mushraf Abdulrahman Hanifa Abdulrahman ana Rasmi Abdulrahman yeah Rasmia no was 7 ana Mushraf for 10 ana Hanifa was 11 ana Rasmi was 7 ambo meni minya beido di machino so ambo meni Hanif ya nindia baby ani yesi nam baby ani yesi ejinan ni awa chika klani omuso yeni na ye wo baby fa no obom achina ka mam ko flo ni yakofle no omudi yakwa hospital ono so we were plenty no ya ne kwa Sofia hospital ya de na kwa Sofia hospital na yewie ene enkwa ne papa ne dindi Musa Yusuf enso twetwe nkomo ama ne ditu mu se ampa ne ba ye fa no batia Warman wo free ama wona ape ne Krobea na wo kire se okada driver ne nam se e ba asa no ono so pre mo dia sabe ya me no ka se ono so gina eda social government hospital oje ayareshe na akoba ne se akoye apolitikem akoniaba ene eka odi atisiade tompanifo no se omwa no onhwe ama atovenchama atoniyu obetimi aso anon ono so abra ye ne kasa no ensem sei ana odi to ye ni me wankolansia ntafo ahodo mienu na ba ko sumienu ntino debia omko school adankwa me RC police opposite police station nti anopa bia no omo ya na
se me won kwan dia me dware omo a ida som do mbefo kana se bia me no mbefa fom ha ya na yeko na me si na yeduru okra je se do mokro kwan na nsa na me madane me oba nti anopai dia omma me kudwum osore anopa se kudwum na me se no obekọ okodia o ne nkwala ne nko nti o ne nkwala ne kwa na je se osia na je se o matwa kwan na omokọ na ono so ekone baby eti no me wo ha na ahomache ni mu na wiemu ntete sa because na asa aka kama sisa won so na sisi boso aya na wiemu ntete papa ena me wo ha no odisu frɛ me sɛ praga bi atwi afa nkwala se na me nteka sa ni na me fa atade hye na me dwane ko hospital nti me kɔ no na nkwala no free tawia no so unzo nkwala no medical ka so mo yentafo ahodo mienu nti no panyini na dikan bem oba na dikan na ntafo oba ne bem ato aso ena tawia no epra nti tawia no ne ntafo esan di na chi no omo na bem apra na oba no anyi ti di mi wo ho anu no friend oyata friend rasmiya 7 years mienu no ba ko 11 years musharaf on na me ne ko twa scan sisi am de ne ba no ena de oka ho no so oba na wa film na nata ono so na na ka accident no ho ono so pray into omo oje ayarehwe ebusia yama de boni Solomon nimo ana ode ensebi uba Facebook la nyeso ade kwasem ni we no kra no a omo se de mu nyane se omo sia pama kra na ni ase honom no na oni madan kwa me so oni honom a ho se ufra dan kwa me dwomo na wu sane abesna ko police station ma ho ye sane yeso enti ho ye shenke na ba no anya abotira amerika hu ano mo free asofa so ba no ba be sane ansa be bo no enti bo mu sane a amerika no pa no mo di afro be no so ati ase enti ho nso mo twam wo honom a me nse kra be pedestrian crossing bi wo honom a o mutimi twam ne se akotwa fa koda no so sa onim baby say no ho no kure wo mu ne se yenjae akwada nko ama akwada adwem so utie papa no a ono taa de nkwada ne kɔ ono de wo no mu twam wei maame ne kɔdwom nkwada afoka ne bi yesi nkwada maame no ansi amfa wo no mu antwam o ɛna pragian betwi fa om so maame nka no kure bi e wo ka atwi mu nkyerɛ kwa me amanfo etie me na awie ebra na me ntwi ka ada se me twam especially na me gina zebra crossing mu a ke bi ba na me ye hey ade na wonto bo ase ba me ba betwi bi no se me gina zebra crossing mu na me twam a me tumirika ena twam ade a ne ye ya e wo ka mu ye break bo ne ye ya e wo ka mu e ye break bo mentina ho maka nku ansa no aba be ka se ena wonto bo ase na wonto bo ase onua your life is your own. Hold it well. Utwa kwan mu a famirika twam. Ghana ha no zebra crossing and rubber fo mu ye mu ne saa. Enti se ye mu ne saa enti ma wonkwa ho hia wo. Na wutwa zebra crossing mu atumirika twam. Yemfa nkwada ntwam. Se ya anye ne se mwa. Wo ye panyini ukoto nkwada wo kwan ho so ogina ho a. Wanya abotre empo se wuntwamu bi a boa nkwada no na fo wo mu twam se ye saa de we ye beboa yeah be wabusia ba ko nkolense mu nan ba ko awudie ebie prepare no se wedie kuma se ska fo mu nko boa papa no obre pa mu ka eni ade enya asem ketua pragia driver na de onu nso wu ya so onu so epra onso pra no mu chese onu nso epra onu nso agi na pragia driver ona we eno die yan hwe ona nso akira kwan so de ne nsem wo bie na wo tie ye nkokra kyene moa bayare ya wo na wo ya san ye pra ni wo asha koda ne ba kokra so aka onkusa abusa from mo ya yantu akase ne so na yemfa mamo ye de ni kyemu ewo mampon eye mensi kroponim ewo Asante mantam haya na ninti LC primary school eye wo mo fa bia e kire emofa totofe wa de meka sei safa no empendefo atom trefrebam ne nyina ne se enu ajabrani bi atobia ye ankwada yi ene ye nu aduane ede ma wo mo ama pi krampo de amanebo ne chese nya de wo mo fa bi ewo mu na unit committee member owo
patam ho ayo Owura Johnson Nyameche onese drafo bonko no wo che se we kura no nansem ani o ana wo mko so aduane be se 10,000 Ghana cedis ebegu wo se ye de benua ade amankwada no obi nnim ade property e ba ya ekofa agya ba sanse wo hwe bebie agya ne eto ya enkane ahoma bie ni ho etu wo modwene ho a wo monti asese eti hwan pa na ye sa de we agya efri hi a che se emu nsem no pani che se akwa ya hwosem pa ade ama wo mo na sei ana ochire mu e kire nsentrofo eno na jo be 115 me da ho na uma ba ko di mirika e de ntiatia mu se entu mi kamera na eja atodan nim sa ta mo no na anajo obi ada enti yeso tietia mu fre nipa na se eniama ka kire wie se da no niama ewo mu nyina ne dan no ase se mu anwa eniama mo de school feed ni nyina gudan nim ho na ye o mo office enti da ta me bedu ye na che se adomfo bi be ye mo ma etimi dum gya na se niama ni nyina asai Anya ye kwakotie ye aye Owura Johnson Nyameche wono unit committee member owo Mampomens ni kroponim na eno achi kra na atorenche mu aboafo a ewo Mampon ni mpotemu ene opani a wogina na mu ekasa ye opani kwanchefo a woda wo ma no Owura Mark Hama yeboa no wo chese wo hwe se de enkola asetena esitia na se ne eja na asia frana eden masisa na wo muntim man kwada no animanimu ya nkwo so wo mokwa akosua de eno nti ana mprempre wo matomu se wo mohwe asiesie bia ya eja ne toye ansana o mama kwan ama enkwada no atimi abesua de the situation of the fire outbreak no ya kasa nkura no interest school mu a de Asem Beba nse nkura de betimi akofa akiro na edan no abu abono sabre headmaster no school na ma nkura ni jina ekofi ye fa de se ye bebu edan no afiri ho na ho no ayisi aturenche mu aboafo panipa wono anada wo ma no ewo Mampon Mensini kroponim Owura Mark Hama yeboa ebusia dikasia no ekọ eye ewutu senya Westminster mu mfimfini mantemu o kire se etu akasa we ewutu kwame wete forest wono o si tu akasa wo ma branch baako 25-year-old ewa frim na we me nyasem no nka ya mani boni ya wadi asem no akire guramuo ekofi akọ ho no na de si ya emu nsem nyina watu enkra Yesterday, some Chinese investors contracted these people. They shown interest in that forest. There's a rock in that forest. So they acquired from the chiefs in the area. So they contracted these people to construct a road or pave way into the forest so that they can take samples of the rock for testing so that they can start their work. So they started their prospecting exercise. So during their work, some 3 people on motorbike, according to some farmers who were on that area, saw them. They saw 3 people on motorbikes with guns straight into the forest and shot these people while they were working. They didn't even provoke them neither, and we don't know whether they have some litigation on the land. That one we can't tell because police have started in the investigation. So according to them, they were working when these people came, opened fire on them and killed the excavator driver instantly, and the other person also injured critically. So the police from Awutu Breku went to the scene, take the body to St. Gregor Government Hospital, while a woman has been was rushed to Abraso Government Hospital while he is receiving treatment. So as I'm speaking to you now, no arrest has been made, but police have started doing their investigations. Now, sir, asema kofi ke nyina no excavator driver ni ne bi o chese obi na kofa obo se obonko kwae nim no mo nkɔhwɛ enye adwuma mo chese ombe payabo ho no monti no be hia so be fa abo no samples ne bi akwa ye mo hwehwɛ mo ni ade ansa adwuma na hyase no bi ni babofo bi kɔto hye won so di tu okosi won so a abrante ndinde Gausu Yusuf no ono kire se abrante no afiri man yonko Charles Esuma wono nso eprepre a emu odin ewo mpotewa bunuanom ye begina rahusem wesunse ho de boabo na awie se Asem Beba Dabi kase ye de besi wa ha na mensan for penny of agina ntwibo osi akon na boafo eja Sam sans na papilo num omu nyina yo ma family otis lo mo ni mon kan so woto ye nkrafri adankwa ame na Facebook ne so friends ekwadwumo de atumu jatabadama chinchin fidie no furu madema yen
Enuanom yenu ya edo imoti en kamedi ne kwame agye ne boaten professor okoto na afi enoba afia aboajewa Asem Beba Dabi Krobea na Asante ne dom etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, heavy and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ne nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye hepa plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Antipavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Ate say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu kan o pharmacies na heba shop FDA age edwede nkrato ya tum Hey, Opani, Mashusha watche. Sa perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto be maneba and na say we there so ko be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the master school so a here womamu a tufo nkwa putuoja station ho a enkran danso mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture to malaria na sekura sweet darling my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie, Hepa plus mixer. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin wo hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And ye wo so wo ye Hepa plus wife. Na abo no. Hepa plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobodra mapa. FDRG edwede nkrato ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a ye hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love.
taste, refresh your vibes. Odobo sumine dru hobie mo eya apomodin pa ni odo edi ani odo se wonni apomodin pa wenti ena Otec FM ene by Grace Medical Center aka won ho bom edi hihye gu akwemu yede behwe ya apomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin panti ya titi niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabeshe wani wo se a scaling polishing and I was so how bia afi ye behwe se de ye sa ene ye brebo ahoode sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ewo nipaduane mu ene ne ye hawo woni nipaduane mu bia esani se by Grace de Ghana boy na giatu eno nti hye de fiada February bosmi de toso du miensa ewo Otec fie he ya empayefo say the ofruria pa ene piano ne sa hunti abofo maso yasene ebene Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing. Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom Jibia Obenya Wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult, wa Quantum Aconfor. Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec Fudiemaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Asem Beba Dabi. Woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi Woha, Wuko Tie, Hefa Piao. Adonu mubuhura ayeye ne na asienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edibigi Otec nyame ma onyuma no enkoso opanya wo pie adwuma no enkoso ninkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoden ni omo dia ene se ame no kasa no pai enkwa na odi ama me odi asem ye wo so wo dia sene ya metumi ati ato obra ne ho hwibio pata ya sede na ade ache na ade asobi bebi so wo mo so na ni asem ya dini wo mo kwani mukura na eyi tuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa we die ne chense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yibi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mo gu eni mase nya sa no mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mo hu obi eni mase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo hu fi sa bre bro hwiri kopum bra odo obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho ode ni tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen aja nyame shirawo amen me da body ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mo ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na ye wodia na sɛ Otec 102.9 FM na nim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hweye sɛ obi kɔ awale a o misa nyakopɔn sɛ woni nyakopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ ukɔ awale a
bisa obusuma a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ oba na awokɔ kɔwɔle no sei ni sei ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ onkɔ hwehwɛ yere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da rade ase yensu da ase eba ni papa pa ni o asam na ye ka ni sei ya ye ka ni sei no enye abontinsu o eye eba eni papa me de wo mu nyina ne sei wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot e na wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko mu nyina eja oboa ani igbe oboa meba obetu nsa ensa nyina ka ho oboa la ma me ne ba 220 cities ana ma me ne de ma me yire o ma 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko kunu eto ne sen man to ko oboa won kan father me say adanse for me kasaguha wan suro wa ya won suro ni pa bia una won paboni ni tie bachiru dia me pesa me kyerɛ wo ne sɛ brɛ wo ho ase me mpaja me mu o na ade a wo me sɛ free me kwala abram bashiru yes sir brɛ wo ho ase me say me 43 years ne busa papa ne sɛ ne sɛ ne madie bashiru manya sika tenase wa hiti dia ne pia bonten na kɔ ne mfrɛ ma nyununu mfa ho ojo ano aba ile nyame ayeyie enka udin kronkron no ena wiai odoma nkuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no adofo ne ade hye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye ahyiehia
aha ye Otec 102.9 FM so ene eye wukuada ene ye ogefo busumi de to so 9 emfimpinu ne aduonu nsia mu ene ewe ene wiei yasa hia bio na bre na wiedu se ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ye de ba besom na dwumadie a ye die da biara da wa afidie so siehia asem krope ne ye ka ye se ye de suade ebrekro na mu ye de kire ye ho nso ade anu nti awiabre yi a ye hia no kre moma ye nse ye ho se ye ba be suade ebrekro na mu no ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadie a ye die awie ye live ewe ye social media handles le so ena awie wutie ye ne awutie ye eya ano akaye ahye ne nso se o hweye no na wo hye wada meburu hye ma wunianom nya de suane ade kire dwumadie bintie ma wonom enya bi nso nhwe ebrekro na amu na awie wadwenkire bi a wo no o de bebre ye wo ye comment section ho ye beje ye bekan no kama wa afidikasie yi so ne ade amawo sa abrekro na amu no wada roma o de comment ne betum ba bi a wodi free a wode ba no eya afa ka ho bi fatum mayen ye beje akan kama ewa afidikasie yi so ne ade amawo ena wiei ube follow ye na wa like ye eno beboa me bre bia ye bechia wa afidie so se no ebebo nka ye nso betumi anya akwanya no bi na ye nyina ye hia ka abomu asuade na ya kyere ye ho nso ade awie midi de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie awiei Krobea jata mene wahia ewa afidie yi so ena bi love radio fu amu Spain Yankopon hira mo nyamo kese ontutumu anamo nsi ye no omo amo ewa akwanuasa hodo nyina mu yenuanom amo United Kingdom mu GN radio fo Patmark radio fo Abawa radio Amansan FM Breni radio ena Sahara radio fo nyina no awia ye chiachi amobom abaso yesre Yankopon su nyinkyere ede mamoa monsomo ye adwuma ewo saami ayeyi yenuanom Kings radio eni ni TV fo ya mo Paris France ruchimani mu no ena wi ye chiamo nso ye da Yankopon ase ma mo nso mo nkwa afa dachi hima radio wono de Denmark eno wo Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio ena wi abedwafo nyina gba da mu abiem emiaya hodo a mutie yen na mo hweye nyina no ye da mo ase eburu ye ma yen ho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia mo amu information centers ahodo so na mo fa ye nyina no yeda mo ase mo wo mafie mu mo nyuma ahodo mu mo kaase mu ene mia ya hodo amu wa mu tie ye nyina no otwadi ampo totrobo nsu kwame a ohira obi ntumi nnome no awie wo hira ye omwa ye na wontutu ya na mo enso mfansi awie adofo ne adehye ye hyiehia oba de achi ame ye hyiehia ye ja akra umpomu Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na ye de Nyankopon ode nenso asan afem ye sa ene ye ukuada ye wa yiem ode afem ye enye ye nyina na ode fem ye se ye ya ye ka se ya akra no ya fro obi aka kire nso obi ewu ena se ye ya ye ka se ya fro obi nso aka kire nso obi nso awo enti eye ebi kono na ebi ba sa ne wiase abrabo no etie eya kwa me wo ho na me wo awie ye na nyame yawo ye de da bia tetina sa wan na nyame a hwan na kwakoda no hwan ya ono ne kura ye nkwa ono a na de ye ko ene ode ye ba odwumtuni bi bo ne nwom ose ono a na ode ye ko na ode ye ba wo hu se ne etie no enti meni awurade na mo a minsuo enu ni mu ana akwan nyina mo oje ye ntata yedi aseda bema yenjefo nyame ordinance afem yen adofo mabedwafo no ate wonka no awie ye hia na ye ba besom ena wie se ne yemedinkin aka kire no sebe Otec FM
ye were yim Otec newsroom e were yim Asem Beba Dabi dwumadie ye were yim ni se ntine se Uncle Labo ene na bedwafo etena newsroom no prepare kase ebo no a kwasi wusu acha ho na yetaa ni hia pa ye wie yi na nya asem ketoa ne ne kwasi hia pa enya asem ketoa adofo ne adehye se ye ye ka sei ye free Christmas break ye ni Christmas papa bia eba ye kwasi ntumi ma Asem Beba Dabi news so da enye ni bibia nti o onkan ye ho bio e wa asase so sebe se wo hwese ne owuo tie no a akwakoye te se tekyeremaso boja eto de bia ensem nioma hodo ede nam no o ka tekyerema o pi boja ni bigu na wa mini bi sa pepepe enete nanu ayedi ne na awatwedai ya dofo ya tiefo pa ni ya dehye ta yechi ema yedi se ye ya mene wo kan memini de di anim ya de kwasi tumpam na yakata kwasi wusu echi ni asan agira so anom na chisikasa ye kan ya o enti ene ukui ene nka ho ochire yawo efie memene akanansa ni ye de kwabena na ekɔhye fom obeye ne dai saa ni wiasete se ni obetena ha se ye hyansam no ase a unti bio kire se wuwu a wachi akata. I'm telling you se wa anwokra de ne kankan na emom se wunya ba e wa asase so a se wo ye baboni o so wo ye papa o da se bo a okwa ye bodi de batani din ho oba ye okotokopi oh eja asumasi ne ba na akwi enu asumasi ne ba na akwi saa ni wiase abrabo no etie enti memni de di animi adofo ne adehye na kwasi wusu echao of blessed memory ye kata nachi enti adofo ne adehye yi se ne moyo ma ye na wotweda no eyiyo ne nso aduru hobiewu ye fa kwanya wei so na ya tonsa e de afremo se nyankopon ya adomo a memene da se bia wo pese wo hwe nani achi na wutwa ni puruse twato de a ene obeba ntem kire se ye de da no a ahomache no nan no a ye bebie so no be ye no nkono brani mu ekonondu brani mu de efunu be ye dai no nkwa amenam menyonko ma kire mai bi wo ka asem bi de kire me say enti ya obi awu ye de nipa body no abremu bebre saa no ya mo nhemo o se Krobea se wuhunu akukofuna o yam hyew na msi wo so on de wo ya aboa o se aboa ne kokora wo mfaso se wu nipa no eto de bia wunya akukofunu nya serva utumi twitwa makonom ne ade egu ho nipa wu ayewe me se daabi o se ntie ne nipa a wawuo ene saa akukwa a wawuo ne kora no ho ana ne wo ho wo mfaso ese senkiesuro ohu ze ne ete enti obekọ de beye bia obekọ eyiyo na duru so enti memene da no ye fa kwanya wesu atonsa frɛ na nanom abamu mpanyimfo Ghana mpanyimfo oppositionfo mpanyimfo hemfo nomne adwumayefo won santwiro fraternity enyuma ahodo nyina mu nyina ye tonsa frɛ mo se nyankopon ya adoma memene da mo meboa ye ewo asonwase Methodist eya odi ewunim hokra no a besi Otec u besi ha enipa wa ha obekyerew ba bia asonwase Methodist no no kire se unya duru kwan a onam sufri mansiara na ba to ba Otec FM sa kwan na wonam so a eduko straight onante nche uduru trejansen no animu pepepe ubehu se ya boka no pene wo ho na mabeboa ye ebia ye kan o wa akiri enti wuntumi mma we ye official momo number ya Otec ya busua eyesi ho
se mo a mo pese mo nso mo boa yen na mo wa akiri enne benchre yeso no mo de mo nso mo nsa abode ebe fa so mo ada ma eburu se wo de ba wo sande eduru ba bi a reference ne wono a no am wono mo aye ni AOA what ya say ni ehu se ye nsa abode number no eye 0240 88 9243 0240 88 9243 sa number we kura no Opportunity Electrical Company Limited any dia ebeba enti wadaroma wo ye ne saa unsu behunu ne saa na aboayen ama bibia nso aye kama ya ka ni se ye wogidie wa arehemu se nyankopon ya adomo a mo ba beta yechi ye damo asie buru awiai adofo ye hia ye de Asem Beba Dabi dwumadie ye de ba besom na enawiai oba de achia me wo ho akura me bo ha den asentie tie yi ena mpese me ka kire onipa bibre bia otie ye nawiai wa wutie mi nawiai ade we hyane nso ewo wabrabom se wo hyane nso a nokre me se wo se eboa emo abrabodon etumi koso tote muntie se wo mpese watamfo ebenya ohonsem dodo a eya asusuni wadofo ni nkomo. I'm repeating it again. Ona umpese watamfo ebenya ohonsem dodo eye ni na ohonsem da abonten eja kwa medie eye metamfo pa no na ye dan na saasem we wote ye woni eja kwa me akodi nkomo so na ye otamfo uhunu otamfo a yesi suro no uhunu otamfo a yesi dwane enti eja kwa me pa de baabi a wonam ana baabi a wonam no woni ni bompu ni mpukuru a wo pe baabi fa eye dan na wasem ye utwotwomtwo wasem ye okuku amusem eja kwa mete eye odofo noa o de wo frɛ se odofo we de eye mene noa na ekɔ eye mene noa na eba eye onoa na mene ni bokosu atafre anya yie kura no mitumi ne tonsa edidi eye saa nipa kro no ene na wie yi ode ho nsam ne nam enti awie me pese me ka kire wo se wo pese watamfo te wo honsem dodo de a koso ana ne wadofo woni a wo frɛ wonom wadofo no koso ana ne wonum ni nkomo na mom se wo mpese watamfo ebete wo ho asem dodo de a eye ne wadofo ni nkomo se wo ye ne saa ebeboa wo abrabo imu awie Krobea masem tietie ni obo akra masem ani Monica sa ene nyame ase na yenchia yetiefu nyina titiri wajaboache wo maizi wo ton paint woni amonu akra wasemi aye kashe ebo hi sika na sika nso ehimbo ene se on pese watamfo beti wo ho nsem bebre ya ene wadofo enni nkomo bebre edoso pa ne muzu odu ampa empani se enka nkyere obia no ya ne ho adansefo ya aduoso wonso otamfo de woni ni nkomo na emom woni wadofo di nkomo ndisa ensem ni pia bonten a ne firi hen ya adofo no a woni wo mu di nkomo no a ndisa woni wadofo no ejae enkomodie bebre a ebebo wa ma nkomodie no so akwa abonten firi se adofo na no mu di nkomo no omukro no a ene de wo ho nsem ekwa abonten enti ni awo se wo hwe yie ni se wona woni wo mu di nkomo no wo hwe ni yie efiri se wote so nso a watamfo no nso nya wo nsam nte efiri se hyewtiri mu a ene obi ante ye na emom se obie wa no ka kire obi ate enti obi nso betumi ate ne santi na mpani se nka kire obi ya ne ho adansefo edoso asem de onko na Krobea me ka kire wo men ka kire obi a ono so bekọ odo wo de onko na me ka kire wo ye se nka kire obi a saa wani bete no na aye omo mate no eye bebre enti se wa ni wo nkomo bebre so dia ebe boa chance ubedi nkomo bebre fi se dodo a wudi no ono so wodofo ba akọ bi a
ono nko ade obetimi aka akire no wonko ade metimi aka akire wo ono so wonko ade metimi aka akire wo wonko ade metimi aka akire obi a wo de ono nko a ka asem kire no enti wani bete no na asem na nse obi ate no na nipa be se wo ho na ate enti akra ye da ase me de ka de ho no me da ase eburu awia yi Mustafa Said o bremie abusua kruwa o se na ya Krobea Asante ye da ase eburu se ye nu hia wa afidie yi so a adesua ne ade kire dwumadi a wo de ba be som ye no na na me ani je pa antibadu maame ne tonso obolo nana onfa odwumadi ni ni agro me maame anti Mary wono so wo so ame akra Krobea wutie upa yeda mo ase benin fensi sawia ena o se akra ya Krobea Asante me na awurade nyankropon ase ode nenso asan fem yen na akra yeti ase yi eyono an ye de aseda bema no ena wiei ye ne won so ase ahia bio ewa afidie yi so yeda won so ase ena Rashida Mohammed ena o se akra Krobea me de ba bi a me woni ntime mo adwo na hote sei nyankopon hira pa wate na ensem a esisie ewa ate asefo asase iso no nana ya de doso akra Krobea o ye live ewiase nyina obi etie na wo ba moro market ha nana yemfa ni agro miami senior man ye frɛ no Agiri Bomba nana Krobea onu nsu tie wo hapa yate ogoro mensansu nie nana Krobea wie wo ye live wo ba asuo nwunu a nana Krobea ne ye monitor ye hwew nyankopon nya onu abedwafo nyina akese na wie obey ena o se Krobea papa bie akra mi wogidie se nyankopon adom nti ho ye nyame adom ye ho oden na me maame ye frɛ no Antiales owo kokoso tikim nana maame no otie pa nyankopon nya mokese wate na ontutu mu anamon so mfansie yeda mo ase nana ya amampene ena o se akra Krobea uni utim ye mo ha na wiei yenso ye hwemo ye tie mo ye sretwedi ampototrobonsu na dom no se nana enkoso ankurakura mo na enye mo kese Krobea echia ambassador chia ne mame ogoromensa ni echire se ono nso mfa odwumadie ni agro nana se ye nyina ye hia ewo nkwankwa anua na sese yia na aye kama se nti asam ne tofom no na yensu ye bobo ho na ye dwendwene ho na ye hwe baabia sisan ede brode ho no nso ebefa ene amankwa positive awiai mahum se won so abaso o se Krobea me chiachia no abedwafo nyina nana na me bomu abaso ene wie yenso ye wa homa ne so ya ye nimu nyina nso na abo adem na yenso ye tie mo okay ya da mo nso ase ebru good afternoon onu abedwafo no na Krobea mi wo bonsunkwanta Raz Oma bonsunkwanta sehwiana sehwi bonsunkwanta ma yenhune why bonsunkwanta for nyagopo nsamo pa na onyamo kese okay awiei adofo e ba besom na mewo mampanyini bi ewo manim ha oledi be afidie no mame o target no odi de say oledi pa cho mi de akoso pokua ma ko na afri he na ba ha pa cho me krom pa ye aduamwa na se so na ye kodoye me nana mo kodoye ne ka ho ene se mi kunu so de maba anwe futu no so aye kakarama me na mete ho enti se what he se ya mum de me wa anwe futu atwuma mpo nu anwe futu pa cho wan enti ukunu na de oba anwe futu me pa cho wan yo krachi yo te wonsa ni fanso yi yo de e me pa cho ya me ba oba be ma no krachi onso ti anwe futu ba cho me de mo Sofia odi ya waba kumase ontina kurukumam esi anwe futu nso ha ye de ho ye de kama galawo ho oledi atemase mi aye na galawo no de mu edo hu ede na no krachi bi a wo twa kasa ewo manso no kasa hwe yen yakwan ye enso kasa egu manso anya asem keto obo wo hwe kasa no enye easy galam serious no
omo chili o they say apam wo munyina wonana ne koba so omo apam wo munyina enkakra omo wonsuo ne so ne nso de ole de enye o de obetina anwea futu foforo na mo bebo koko spray a nye nsutini mu nana mo sa no kra na yesa gu ahinam eni yesa nom de gu ahinam nom se mutumi sa nom oni asem no mnantie no tototofo ne kra de wo mo kra na asɛ asem no kra ko kan wanya asem all right ene maami akosu apokua edi asem ena de wafiri anwea futu de waba be pie me ne mabedwafo ne metiefo anim nana Krobea da wase se wa mama konya se menkasa okay mfa masam nto abedwafo anim no mu ame masam oya afeso me da munyina se so mama ha ye joso menka munyina ho good nana ayi manana ya owu ye nyame fa ne kra so nsie ye anakosi usu tie mu radio nu anko asai kusa mama ye mobo kusa tina na onya sika anu atobi abe metobi amount toto metobi amount toto amitie wo pa metobi amount champo ayi adupre nya ponche nyina me sa nana me sasa ne nkura so sede obo na me sa tina na mobo metobi amount afi mi entie wasem nana masama ne se meto me yale me bugu dem wa kura na oni ha me ba penenu na woni ha enti wo ba ni wakodi ayi wakodi obi sika bi mi yedi wa akotu woni wo mi ana me hwe wo sa anka krakra na aja ye upie wo ba me bubu agudam wa maame na metim baabi aja nkura ya na ahwe me sa nkura na ahwe me sa na nkakra na me pie no ma ahwe me sa anka krakra me maame so akam na ne kokon so wo no ka che se kokon no yemfansi fie wo ansana ye becha ayache na ja yesi fie no awie na nkura yesi ye nche menua pene ye miensa te se menua pene no wi no ja ye nkura mienu ti nkura mienu na abehye wo mu maame anan to ya ye miensa ma miensa na be ma ba ko kan no no wi onu odi ya wa ma ya na no onu wi ena aja wo mu se menu esi sa na te dia ayaye yesi da na wie dia ena ye nche kokonu ne ye che me so me ba doctor yesi menye operation kura ya boabo me sa obi ade kakraba wo panini wo anya bi amame na me ba wo ba panini 30 million ya me be pen wo kromo wo me brasa me anya bi enti me ye chefo no wie na me se ne sa na te am de me de be gisika sa that day no kokwa anso wo enti no obi ani sika enti me ya me anyu obi amana anyi na me se kokwa ya me anyu obi amana anyi de na me ko pekra che no na me de ahene sa na mako no mpe obi mame na me nya sika ne bi nso so na me ko yi operation ne ya be diburo nyakora ena eja me ya ena wo mu se abusuafo ne se sa na te de awoba no loto bi no otwa enti fama no e de ande wo matu ya no aguso me babi aso ankobi me nkoa ena me koye ya brebre track mu ko sere so ena wo mu ya chenchina fama oba no faye fama no wonya nam se me de manu se me de 50 million aso me sika so na te se me nya 30 million 20 million no me de beto aduane adi na me de enu aso sika no so na me de ko se ni obenya ama me de a me de ko mani pa kro mfie nan enti se wo de mama me de a ene ye se me de manu na se obete a wote kokon na wote a wo me ene abadwafo kra ne kan no so wote a wo ma me wo se wo hwe no nti wote a me ne bini so de ko mo obi de a ene eno anu na se wo hwe ma me na se wo de ne kokko asa ma wo de a wote kokko na me ne bini ena wo sin ha mate ena ko fa 20 million ebre me na me 20 million me pa de 50 million na 20 million de me de ye de ena aseje wow ba no nya me ba no tubu eno o pesika ni bidi asoso akoye operation de onibi na mom wo pro bi di kokko na si press de akofa 20 million aba 20 million aba to aso anu akofa 20 million ba ya no na me se me ba no metimi nyi kokko ni mfiri wonsam me kura me pewuye metimi nyi kokko ni mfiri wonsam ti wuti kokko na afe na mfie miensa ni o
wote kokoo na fini a wo se me ka me bia ma no si ana super kura him wote kokoo na afi we ya na wote ade fa 30 million ebra me na de beka no fa twitwa nkrampa na fa dodon na fa bra me na nyame ya adoma na wote so a enye se wo fa kokoo no kura wo budwafo wom mo fa kokoo me ntwe krata anto so na asi yo ma mate na me de ejisika no na mba me yeye eti kwa me asema me kan di so o si yo ma o ba na de kwa me no me ba na de kwa me boache o wo wasra to timpomo ene kura ne ma me nua ba ko se wa be kumase ya o wasra so timpom nya enkawe nyina hini kwa so sra so tira ya so wansambre afam okay wansambre fam wo atiase emo ho nyina kwa me boache toaso eno ana aja kokoi me de hia wonsa ana ase yo ma amate me de me yesa nti wote afe no ana abram 30 million no papa me kam ko odi abeso 20 million so me kam ko to je se no anu no na no bronya e wo ho na wode 3 million bai wo ba yie bi wo ho na de 3 million bai no anu ana wo ko na be wo de 2 million mark da bi so on family no anu 500 ayi 5500 mpo sesa na e kan eno anu no papa se me tiwa pa kura ne se me di misika ebe ma me maame se me maame nye ko dem so na me hwe wo papa ya me nan mintimi nko ba bi o me da ho na nko fo a chede ebura nyan emu kura kugo a me ni ye mintimi ni ko fo na cha me niema na me beti wo ko makam ka kire me nua no wo so ka kire na no o trontrom no o tiatia me nua ne mpekasa no trontrom no o kasa ana me nua ne jaye ebesi nne me fra na wakati ne fo kura ka me fa ne ma me fra na me nua ne kase e wo se aye wo ho o dem na me mintimi nkona ma abo yi so ama me na ne nkoye goso na se ko bubu a se me na ma me koto na me so da timi ya kurukuro se ye de chen ya gu wona wo sesa no sana me na ne yem enso doctor se me yem operation a enye yie pressure no pressure ntie enye yie ana kotodwo no kura no de asi aye no o ma twa photo nko ansia ai photo nko ansia o ma ya senka ye be hu me mobon so enye yie ntima me fa ne sa nrona ene da bia doctor da bia na wotwe bia doctor ma fa bibidro so sana me na me gudam bibidro na ma me sore ena me bae so a me nan so ntema antene na me to ene se me se me de ba na adonfo na Krobea momwa me na me nyimi kokko kwa ya mba so be ya ma me no me nya bi ntoduane na nkura so hu to wo mu mo hwe wo mu yire no mo mma na madawo mo mu mbo wai masamo ya mitimi nantie o me kotokura kotolete a den mame na me fie ho me kunu adawo ma ye no wo ye ayi bc so ntie ja me ya na matena so be den tama gogu so na matena so na makọ ntinana madawo ma mitie mo pa mo moame na wusu a chan wo samma wo ho ahu me mobo wai na wo me mobo amonyim kokoko ya mbofa so akoko no me nyama ade no ato bibia dia akopim se mewu no mampokwie nya botre o kwamboachi oyo bapa me kan bibia me bapa me ne kokofo ni bi na wo no o me dia na ne papa ne what they say bibi na ma o eba mete wonka enti kwamboachi me pese mi hu se kwamboachi eya obapa me bapa wona me bapa ni no me nti bibia se o ebra ahyase no enkwada isha ase didi ntoboa na wo pesika ni bidi asoso no wo bo kwamboachi amane se wo koyi operation enti o di discard free ma ho wo bo na amane ni nyina wote o kan de en na kire wanka hwe
okay oni bi wono kura wo ka se wo pesika wo frɛ na wo pesika no ho a papa tia obetia wo no wa wo ba no me ka bibia akoda no woni akoma wan tia obetia wo no na ne maame one ne tifie one ya na akora no waba fom one ne te se de osi ye maame no anya asem kitoa ate ne ya na akora ote hwan fie wo sere so timpom yenya me maame fie a yesina no ho an wote enti abusia fie no wote ya mefa ne se enka fie na wote mu ne kora no eye wo wote no wote o eye wunti no wote fie ho me da kora no odem wo da no odem wo yere wa banoma a wo hwe manoma ne bakura no wo hwe no me ka kire no se ne baba ko na what they say yes e friend ho no wakura ne bewie school kura wo hwe no enso wo hwe abanoma hwe abanoma mienu enti ebra amanfo ka enye hwe fakoko ne makwame no hwe so ehon de otumi konya 20 million de brem what the brem what the 20 million ne brem e ma wo sa atemi koko me kura ne magimi pa oni sa abrewa ka bibi no kora wa ha kire me eye wa wo koko no no te na fe edi mu 30 million ne ba be so ba me ka me koto dwenu an me ya me koko anu ote no de be so ma me 15 million me ya me koko se wati koko no emfie se me ansani ene we no emfie me ansani se me de kwa ya me de kwa ma no me de ma no na fe no ote awiade no so ho na fe no started te ebre me 30 million ene ote afi we no enti so wasim fie na yanka aka afeda waka kire ne so mfa kokoo ma maka kire me kura de me ya ne se me se me ba no enti kokoo no wote a me nya anye operation no enti wote kokoo na won kyem mienu no omra me fa no no so mfafa ene wo se de no wo se da me maka kire ne se mfie na de je so wote mfie na ne wie wonti kokoo ni mfie na ya won fa kokoo ni mame na ja ne man nti mfie na ya papa na madidi ai wo hwe me no fa nkwo we obi ma anya adwuma na empanini a motena ase ye nhyehyɛ yese ote a omre ubini no empanyimfo ne nso ate se ote a omre ubini wo mate se me nua ne tim ti da bia me bo me nua na amane me mentimi nkɔ hɔ ena me ni wo mu so number enti me nua na me ka kyene se sister se ni na wo ba ye o enti ka bi no one na kasa wosi wo de beba enu anu no wosi wo de beba wo kura na kura wo se adenti na yie wo ho ya meka no akura ni na medito ayie wo ho ala na ya fa mafie ameka na mse mintimi na ntema wo mintimi fa ka ma wo fradia metrama me kwa me ba me koda me beda doctor be na wo twemienu na nkura ya na ehwe me mfa so ba na wo so se me sa akọ ho ntimi nko krache ohote sei wo ye bema unu ya panyin ne kwa mboache meboa bema yenimu ketoa wo ye fra sei ye fe na Japan Emmanuel Japan na Japan die nkomo na mo anuanom no mo ne mo nua kwa mboache edi efa mo ma me kokoo yi ho ana Krobea me bla na de o frɛ na de se o kokla no onfa puna we se woni wadi nkomo so be frɛ no du onfa du se pa se o be frɛ no se o be fa pa se woni wadi nkomo bi onfa o kokla asem hia ye mfa nsoma mfrɛma mo amatumi atu anuanom no mo yɛsɛn ye nsia okay enti nkaye no maka mo ho abomu akasa bi a yenkɔ ne wo e wo sere so timpo mu hɔ nipa nimsin krotwa mansa ne ani ni nkohia na Krobea empani fone de o me ma o mu nyina esu na ye nkula no de ba ko wo akontu oni ha nti akame ana yodi machi na muntumi nkɔ se wunu ya panyini ye de anya ye ka bi kyerɛ no eduru hɔ akwada ka bi ye panyini ka bi ma metobo yinro de to nkyɛn nioma bi wɔ hɔ no mo a sɛbesɛbe obi abe hyekora no a sɛbesɛbe enioma fani mu bɛma musuro so obɛyɛ maduro nti na muntumi nkɔ ana Krobea musuro ye de ye nsuro
Ohu se ne ohu are ho se ma ewom no so ohu. Okay, krache. Sabe ya ni ayete hai jata ne ne ma. Ti ayete yi nke nipa kuyen dada. Nenso odoma nkuma na dom ne humobro ene se wudima obia na se mo ya ota wachinti nipa hie bone a emfa na meka kwabna ne tumi kwato nkra kire se wo so ye konfo medufu wo se wo ye konfo wakwa akofa oyire edi ama obi aton oyire baako 150 something million di ama nipa no adaye a wo se ye frɛ oyire no medufu oyire na wo sabe wadi sansem fun kwase asem wei na ye kwa akoka unim de oyoye akoton kra se oye nyankoma de se okwa akukuye enti obi na ho ewasi ayewu enu akosie enkra no ne botaye ne se kra ne baako bia wu a ne ma bedwa no baako bewu krache yekuyan wiase sumbia wo wiase bia ye ne eti hai ya gidi ye ntia wo bi som na emom ya ma wo ntete som wachi na wonni nsɛmfo ɛne nsɛmhunu ɛneɛ yɛbɛsɔre atɔ sɔwere enti atiefo mohwɛ saa asɛm wei sɛ ne atie o yi to de bia abatan wo sɛ yɛ baabi hwɛ ɛyɛ maame akosi apokua yi ɔno a ne ba ɛne kwamboakye mohwɛ niye kwamboakye akɔ akɔfa ba ɔno wɔ ma ɛnsɛ hwee abanoma kwamboakye maame nan ɛyɛ ne ya kwamboakye yɛ loto adwuma maame ka kyerɛ ne sɛ me ma no mejegye nkakra de afiri mu hɔ ɛde akɔ operation enketua kure tumi de bi aba yɛbɛbɔ kwamboakye amane akwamboakye sɛ woni bi muntie maame na asɛm ne yo enti tamu aso ɛna ɔyɛ na adwen sɛ wɔkɔpɛ bɔntinsu ni na nkɔde ne kokɔ akosi pressure wɔ hɔ na nkɔagye sika ɛna wɔanya obi kokɔpɛ krakye de ahyɛ ne nsa ɛna nabusua ɛne namfo bi no mo yɛ na mfa ma obayi hwɛ so ɛno de kɔɔyɛ a kwamboakye atumi akɔyi 20 million ɛde abrɛ ne maame sɛ sika na awopɛ no gimu 20 million. Okay, abedwafo atena se omo se ye ne yete saa de a wo de ye o maame ankasa enti opon sika ni nyina achi no wote koko na fi bia kona koma abrewani binde muntie o watwan ya ma fidadu ati koko no a maame no de ama no a ene de aba betua 30 million aka e de ama maame munsantie o efri saa bre maame kire so de 500 cedi 2 million baako 3 million baako eno ano no ebiemu amabio maame na tena se ehunu se ono a ne ba no sebe osisi no entia ne yete saade a obegine koko eno obai ebra wokoda mu no ada na wumfi no ho papa ko bobo sia sei betenko ko je bosia sei 4 million ya mani ye 6 million no kan ye sika na ebi a wonimu menimu pa acha ya ebi besi ho eba menya sika nkotua ne de bia si ho se kura ka 3 million na mse menya ntua nti maame no wo meche me nko ana akema krata ne da ho enti wo de prison no ana yes amede awurawura mu saa kokoko ma bi baabi saa ya na yede ko ba manhia de no da no ye free manhia no da no ye free pa na aduane wonya bidi me ma na me koma me ba ko me ba me twawe nti me ba ne wo mu ka sa me ma hobiem na me mpa abaya bi no mra nti me ba mele me dance ya no wona na ba ho me disika ma no toto report ne ayi wei en chance nyina ayi bra no nsreba na no odi na yira wona ne ko disika no wo ja no na dia huska obi disika fra broche na bra ne se won fa ntoprot
no odi and oba oni di ye ni ja no wa ne no wo ne baba akwa me se wonhwe no and ode ye ndo to ne mama no ja no afi wo kodam no wa na wo bre no na me bre no ene ne wo wakwa ahom tie mu a oye usade me da adama me bubugu wo na kroya wo ba ya na me wo sreso ho abubu agudam akroya nsi wa me kase me ma me ni me da wase ko se pokura fo ni twa asiri da me kan chere me te me tin nka so aba sreso me sun papa me da da me sun ate akroya hu ni pamabo kwame te se di o nya okoko mo fama de ma me petro bo me fa amommo me na me fa nko ma krache ni kura wo ho no sanso me enne nkura wo achim kasa me ton anyeye enka me ton enso so nkura wo achire ena nya me aso na me duaye me ma me japade me ton a da asama ne be ha me enti mo ame se krache na nam de be mana so ma na mo ame kwan bia so na se krache nam de be kwa koma no se die na mo babu mo ame sramo yate ja kwa ame mo yate ja ba mo ma memma ma bedwafo nsebisa kwanyaro mienu na mo mpe kwambo ache no e ma me wa homa ne so na mimusa no se ne ma mi kokoo what asemu yo ho mi kan nyina no me wra ho ateteme kire se so wura ni tumi gitum se ane me mama me ni 20 million wa minim dia me ka kire no wa afidie yi so nana ya awiai ya mo aha ya hu se o wa ahoma ne so yankopon enhyirawo se won so waba ahoma ne so oba de afa nadwa enti de wowo na wono nso pesu obisa no obebusa enu akwasua na yatie ninyi ano ras oma wo bonsunkwanta o see we need you back at Liberty of hey oh metro kaya this speed ko say over reverse I'll be say uji boss kra and me fa kwanya we so na machia minuano mo a mo wo sehwe so Liberty FM nyina the CEO Owura Daniel Nana, a very good afternoon to you. Owa de chiave. Akra. Mama nse bisa kwanya mienu miensa. Akra me da se. No pokuya konkronkron. Papa. Mayenhwe ebra ukodru ho no ansa na wo si abadwafo ni hia. Die na mo kan ya ansa na Owura ne kofa 20 million na bre oba no. Se me mfitiase me ka kire mo se. Me ka kire ne se. Me de kokko ne koma obi. Enti abadwafo ne se me fama no. Enti so obenya 50 million na ma me dia. Ene me de bema no. Net is wote a no abre me bi. Nya se wote adi kura wote a wo me bi firi se won na wo se wo hwe me. Abadwafo no so kan bi. Se wo so won na. Se na mo kan no se wo so de koma bonten so. Ade enti wo no oye ba no. O sika dia won fanye. Wo mu kura na kan bi ba no. Wo mu na kan bi ma na ka me de. Na me bonyo so kura nti wo mu abadwafo no na kan bi ma no na me a menua no so de nano tum so atiasie afi na chese etisadia na wo de afuo no ema no se de nka ade koma abonten no pepepe ize akwan bi su no ye bontisu ni a wa han okuku no nka wo ya bontisu ni nka me se one de wo mfa na ono kura na me se me de koma abontisu ni nti se kwa me na agi de amfa ma no abontisu ni nanka aso de be ma ni mfie sei mfie 9 enti kwa me so ka say wonte ni mfie sei me say wonte ni mfie 9 na wote a wo me bi so wo me bi ne dia o ma me fama ade enko enti wa breach contract enti ma me abonten ni nanka wote a nanka obebere obi sa abonten ni dia nya me ba no no so wo so me ba no no na me de je ne sa me pese be kọ abonten e be kọ yi dia enko go no da bi me nya ne sa me se wono wonte no nya bi wono ho
fi se woni adwuma wo mo se woni adwuma ye wo no ani loto ya twam Entinanka o pe 50 million ena ho no a wonya asa na ma wo 20 million na ode ma wo ena o ka say da ben wo de aka ne ba be so so o kan ne say wo se wo de wonya ayi wo de say di wo ko hwehwe ya wonya aye na nam se menye ena kire wo mo se bedwafo ne se me fa ma no na wonte nam se me fa ma wonte dia ena kwa me ba no enti sa na tie dia wote a 30 million fa be so na de so a na te se me ya me sika na de abra mi nti wuti kokko ni dia eye me no de nti wuti abra me bi ni sa kakrakra so then they say ye can na say won kontabuo ye bu ni ye dia ono ankasa ne bottom sika wa de ma wo ye 20 million 20 million no kro be kan no kre enti o sign nim say eye wa wo kokko no no kotinya 30 million bi be so me so ya bibia metimaka enti 20 million they say there ususu say wo de ma wo ye wono ankasa ne bottom sika ai 20 million na ye ne bottom sika na wo de ma je say 50 million e ye mfie nan a 20 million e nuru mfie mi na say wadi so say mfie mi ansani yo akra me da say okay eja ka me ma menhwe enawie yi de onso owo mencha abis Abyss corner ewo Ashtown court down ho ene bokua ansa na kokko ni kwakodi kwa nsem na ewan ho kokko na won hweso ni nsem nti ya chefo no ene obi age ne de efin ni hweso ni nsem abusuafo hweso fo no ya ji obi a de efin ni nsem nti obi afa ne de e ma ne hweso ni foforo nti na o hwese ni na o hwe no na aya afi ni duru a obre wo sen no de na ye nyanche na wo general secretary ho ni nyina bom wo hwese ni ba akọ ti ya che ye no na mnya akwa de me de wo de na ye kasa kunya ye kasa ensia ne fa na wo koje 5000 edi for mfie 9 eno se sia kwa be ka che wo se hyehyɛ na ka wo hyehyɛ ma bonti suni no eno na odi so a obedi atu na bonu dua adenti bonu dua ma na adenti a we bonu dua me wu me ne nya akokora mpe fi sa akora na bum kwase ate me tutu no ka nya agro me nsa hye mafun ko okume se nka wo de ko ma bonti suni ena me se eno de me mfa ho eno de Badajay, Shadia Ubisa no, Mummy analysis be wa kakra. For eno tobo enkasa, me kasa no akasa. Yenya analysis be you. Se me de ma DAC press, na me de ma wo eja kwa me a, untue nya bi o. Meju physical cash down. Mejini nyina. But in this case, oya me benti. O de 20 million e buy. Afei afia no hia ye no. Na wo de 30 million ne buy enti wo de let's assume without admitting kra no a uti kokko na this can buy no kokento ba 120 eno me ba tobo enti wo de say sika we yaba yetena se ye enhyehyeye ni mu no yesi uti kokko na mami bi ni sanka na wonya me ba enhyehyeye bekoso a nanka mengi 20 million ansa na mabeji 30 million akire na mabini no wa mami bi ani enti nhyehyeye no wabusu ana wumbuso eno ususu se de enti akwa me wo yesa me de menim yesa mo frɛ no aka de wo ne no sa aka ene aka afija no mane dabi afi na de na medi akɔpɛ na mfi me se nyina wo mana di nti afi ba akɔpɛ de se nya hwe sa na ada no ada me sa credit nkɔfo otɔma me na me frɛ credit ni kura na me nya bi enti ene de mi a me koda ya me dwunu me hu se na magimi pa enti na de nyansa na ba nti se kwa mbeka se fa 50 million emra no fa kokko ma wan so be 50 million ene 20 million am de be ma no 20 million kwa me de be me mfa ma no ade nti amfa ma no kwa me e ka me bo no hu nyina me de atua ya na me da se okay etore bi a e ma no bi ma enanom bre ba wo yese ya ono me do so afeni ebeti owura nano asem ntinye owura yi de na meka de meka ye emma nyina se wo ye ba hwe enanom ebre ewo yen kwada ho na nsen ena ajanom ye bi ahwe
the entire affairs no na Father's Day any animunyam na Mother's Day and the way animunyam no eye sene ne nanom ehwe wo mentia say na janum ye bia ya Father's Day animunyam hye eba mu nkakrakra kire say ye wo ajanom a o ma akra ne de wo mako school enom ne de keke ka ho ba hwe se wo konkro nketuam na ye kan kwada ntete ya emu yawo emu abenedie ene emu apilisie nyina ye enanom a sase mu ya American mo am wo nkro nketuam se de American meboa mo nkama mintie hwe wo bekọ akoto kwabrane sekan kabasasa ne ko ho sekan keke ne da ne ko ho na ne yere akwada hye da chi no oso aduane eja sa agu so na kwabrane krama edi na chi no obohwere mawo wo yiba show entu de yemfa ne se maami okosa haw ni bimu ena wo kwamboachi sebe ode wo ena wo carry 50 million kura de ama maami so onfa nko ye operation na ye de na sebe wani wu sa wo ma wo maami de na japade na asi press e wo waje no me papa this one there I will tell you to your face straight krache me se mo mpane wa homa ne so maami me ka kire ne se krache waje no me e wo wiase waje no me papa sa wa wo ska no da ho sa ye besia kura wantumi anko sa besia bono amfa moa wo maami na mum je sa waje wo maami ajapade is it not shameful wonya ni wo ba enti sa wo yire maami ene hia bibi ete saa obekọ akoka kire wo yire maami se fa wajapade besi press ema me ansana me ne me yire aboa wo me yire maami no adenti na mema moma ye maame no mo wo ye nse won ba bi saa wo mo wo ye mbre emema binom ya jimi ya dwene nyadwuma ya bobo bodam ene ene nam wiase ni mu emema binom kwambo achi wei sabe oka ho mo ntwene mram wa fidie yi so na me nim ye nu ye mfa nsie ni e wa fidie wei so adai na wo maame wonye hwe ma okura no oto aduane di ni nufusuo e na wono mo ya beduru sam pempensuo yi ukwaji wo bi sika di ye wo yiri ja ukoyo ye do beto mansia maame we na bre wo ye do beto mansia maame be twahwe e wo ho e ma mansia focus e maame wo ba ha na pressure be kosoro di agyan pa baba e ma baba wa ne mbra ma na sabe na awie bede na yeyie ani sumina bede na ye eni sumina nipa bon father so the fact say ye ka say ye di koko man ne no de woje ye kofa asa 20 million ne kura ba ite se kwambo atwe nipa bonini wo ye nipa bonini mon pa kra kire mame wate mon pa de mame enda wie mon pa de mame menim yenu ye be ye fine e wa afidie ne so mon pa de mame adai ya emema ya be wiase sesei ya mfa ya maame no ho na jimi saa na ebinum ya jimi saa dai na ya na ma mo ware ma emfi wo no maame no no munwie no me no wo wogibi de koma maame a na nyankopon atua wo ka obetua wo ka de nsesa ne nyina aso ya wo maso kire se wo mo nso de bi ba yawo na wo mo de yawo na wo nso ka na etoatoa so ko adai ya mama ya maame no mo wo yen ebre yen ho na afei ya wo ma se won ba bi na sebe nkwase asem se ya ene yedi bedi ya maame no e wa asasi so adai ndis was tedia akaniba enya akafo nko a other tribes ni nyina no oba wo kwa wo so a wo bre bompa ya pass obe wo ba enti hwehwemo ema dodo asai na de kwambo akede ye ne maame wei sabe ode be ye no mo ma ye wo mo mema sabe ye ni ayeti he me ka ho bi ese ye mba bi me ye ba ma ni bi mo ma ye wo ye se ye mba bi enanum nu won ho e wo ye ho so o ma wo ye mema bi ni pa bonefo wo hwe ma me Nyankopon tua oka awie Nyankopon se wadwuma wo hwe ma me Nyankopon won se wadwuma wo ma nkoda fom na ada fom wi a obesa akọ maame no wakopa de chew
ensam fun bi sei eno wo wonya sure sa obey watete na ye ne body bi because ye wa abatan a wo mo so de wo no ma fati team eno poku a wonya wo ba kwambo ache sa de ni bi na te wono bisa no akura na te wono me penasam kura no bisa wo mo se akura no me ya na ma ye ne sa me penasam ena de bisa we akura na wote wono akura no wo yi baby bi kura na makotu aka okoye wo bien makotu aka okoye wo bibi na makotu aka me wo na ne wo fe papa ti na me penasam oye na te sa awewe anso wonya papa obregu ya ye me baba ani nkura wo mun kakra na ewe me yo na wote wo bem katechi obregu ya abregu ma wo wa ubani a wote otwanka o wote obabi nka wote obabi nka obabi etiefo obabi no o kana na no akofom mfa nche no afidie so mpo de ya ye nka ne sei enti ne ye kan ne baby no wote obabi nka fie de moka ye afidie so de ye nka yo mate nana ye so de wosika no koro no fie 20 ayi se ye kan se wa ha ani 20 na ubenya ola talata nana oka no kuro dasi ebro nana nyame nshira wate nshira ne ufiefo nyina tobo oba ne nso beba na oba ne nso ba ne tia wa meka no kuro ni bi nso de akere entia me da forever mate and never mate ene eyi denisofori osina na Krobea wakasa wasem na wo kan de womo ewumpa her excellency eno wo se na nsem ha o ensem ha pa because o hwe nioma bi pa ekoso a ya na edin na Krobea ehia god fearing mind wo Ghana ha kyerese se ye ka onomo ebre ye ho pa sebe ewom se mema na ewo de nanso ema ne bre ewa wo ne ho nokre oba de bekari akwada yi abosome nkono na chi no oye adwuma kora wagena free na adwuma mu atena akwada ne ho aba adwuma kora de se ma sa abosome miensa sa abosome miensa na chire no wo be ma metena fie nka so oba be akwada o ye be sa na mo oba yi bekọ ebi anu afa oba foforo akotena na adwuma mu ho baabi enti akwada ni isu anu aye fast no akoma ni nufo no asaba eyi oba kuru ya ye ne etete ye wo nkronketu amu kura de e mobo me kai pa se ye de wo kọ ye wo afuo bi ye frɛ ho akasu ye de wo kọ akasu na me nso misu ano na me so na me obolo wo de am de me nkura abrem picture be kyerɛw otele na me so na wo abna minta de wo fo sa akasu bi poi ho ne ye mi pomo na bia yakotu kokọ ase bayire sa abre no na hamayire nso wo so ye kodua hamayire na kwabrane tumi ye soa hyehyew wo nante afri akasu ne wa dinkra camp wo nante dia ba beduru adinkra kuromu no enya asem ketwa etise wo free he ko be Otec Johnson na wa nante asa ba beduru nyame amoa na beduru ho no ansa enya ka wo be nante afri adinkra e de abaka piase eno nso ya akwansinim wo hu se ne yati o na oba be ye saade we nyina na wo se wo ye babema enei wani ate wa ya de enei wa hunu se ye yiye maame to nkyɛn ye ware a ye yere ene ye ma na ye de a owure fi se wo nso obi na de wo baaye ya mom ye nsua nioma bi hu nyansa na Nyankopɔn hu ye mmɔbɔ Nyankopɔn moa ye na onka ye ho na ye nhunu ye nanom enso mmɔbɔ bema bi a wotie mi na awie yi wo ma mini account wo Secheduma Rural Bank PLC akobie bi ma ne ya me akra me bebe me bebie bi ama abna wate se wo hu bosomi aso nya wotre kofi ntintua meka wate kura nya ho abotre kofi ntintua meka otua meka ebia de be bia meba ho ana ebe fa mfremam se Secheduma se no wo akwanya wutumi ye no wo fon so enti emfa ho so wotwa piase branch ni bi ni ho no obetumi ayi ska free na account mu ebe san kura san diska tum
die hia ye magic number no unya bo magic number no a odem ana manager meboa akrai no ano no sure magic number de ye adwuma o ye adwuma etiefo awia isecheduma se rural bank plc manager Ajoa Yego awa ha Prince Ajeman owura odon so wa ha ene me mpanyimfo yi ene ebedi nkomo na ye nkomodie mu no ade ba akọ ese fata se wo hye ne nso se ni nyina afasikasem ho ntoto ye ho bank wei eba ye ne huni asem enya se sebe ompa asem anase onna asem mpanu o da bi asem po bia na nso hu kra yi a asem no duru aboboa no kra obetwam ti se de Yesu Kristo ka nyankopon ka kire Israelfo ne se momfa ogwama ni moja emfa nyenso ano wo modana no na wo duru ho a obetwam no enti asem no osuro secheduma se rural bank kire se onmo toto wo nioma yie entoto ya ene meka ho asem yi ubetie ene utie na wo ka se entoto ye ben na metumi atoto bra me de me ho adom secheduma se rural bank a tie manager kachire yen akra yedase nso so no ne ye chia watiefo ne wahwefofo nyina ye ma obi biara aha na ye chia yen customers secheduma se rural bank yen customers nyina no ye chia obi biara se wode wo ho bedom secheduma se rural bank a untu sika nguye ena onko baby nso so aye kan ne sen chi secheduma se rural bank ewo Kumasi Krodue ye mu anasa omanga na ye mu yeni echichi ye wo products bebrebe ye wo current account susu account savings account corporate account mebada ache fixed deposit money transfers bia nso so no ye say ye Ghana Pay say ye USSD some magic number now wo boy ye say obi wo baby a eno no star 992 hash eno no baby a wo bia na see ye ba adwumo see ya ma adwumo say ye holiday say nsuo to yo say wi boy yo ubetimi atena baby a wo bia no say sika no good ena afen so no ye wo loans product obi baby say adwumayefo nko a na ye di loans no ema wo mo enye adwumayefo nko a ena enye adotonfo nko a even post wako pension wa free active work mu aba pension a nso so akwanya eda ho say oje secheduma se rural bank ye bosia ne bi so account no efa ho nko a dia bosomen kakran na aban editumu edema wo no san kakran na na esa behwe so ne ede abo wo bosia ebia na wo ye adwuma no wo active work ni mu no wo di project bi esi wani so no want me enwie sa project no secheduma se rural bank ye wo ho say ye boa sa pensioners ni nyina ne say wo bebie wo account ewo honomo usika fa secheduma se rural bank nko ade a ye ma customer bia once a wo ye customer no so no ye deny wo those assets tina na afen so no obi wo honomo na ni bibi efrim na wonni otwa nani a wonhunu obi a no secheduma se rural bank say brain na so eye anase yen krabata enwotwe no boru a ehonu mo baabia no for wasam no eto we nanim obi biara wo branches no say ebia me bibi efrim na meto mani a ento obi anim secheduma say ye mafuneral loans eno no neje na eyesema na afen so social yema social loans nso ebia wahunu obi a ne ho ya ofa wo pese wo ware no anase ebia dwumade bi ede wanim na wa hwe wo ho ano wo ho enso secheduma se rural bank ewo ho say ye beso wo asne ewo saa eniema ni mu nyina obi won mo so na wo se da bi menkwa no ankwa no memma mepe group loans enti no se munim ho a
mo form group loans na mo form group na maba such a dumasi rural bank yet mo be fantitie mu say wo tua na wo hwe say the other neighbor no so etia yeah ti akoye say each one skipper sure. wo tua no na wo hwe say I others so etia yeah near wo susu loans no so ye loans ye dema woma wo tu susu dane dan nyina usa susu no hwan na qualifies or tu susu me pacho so what the 18 years nkoa dia na wo save wo such a dumasi rural banga wo qualify say wo ji say susu loans no say susu no obu ho no na wo say menya 5 cedis 10 cedis wo oto ne da bia eno no ya hwe sika wo to no ene ya hwe if say yankofa eniema emu odu untumi nso anso ti ya hwe se de ewusi eye wo niema no na ya ho sika no na wo de ahye wadwuma nim na ye was salary loans no so no ye were private ene ye were public public no eye wo ma wo mu esika efa aban honomo ena private no so no ankrankra a ebi adwuma womo etua womo ye can say employees na akatua no efa such a dumasi rural bank eno no so wo pe bosia na so wo pe facility bia na such a dumasi ebie ne ntaban mu say wo de sa bosia no ebema wo ye wo odi no so no overdraft eno no so memfa ne se bosome abaya adwuma yefo de same no dodo na aju wo musika no edi nti wono no wo hwe se bosome aso no ono watwam kura kọ afri sa bosome na wo wani eda ti sa time no okọ ahohihia mu a obetimi aba sachaduma rural bank wa bra February akatua emaye no ye betimi de sa February akatua no e de amano wa bra obi ehunu ninchum adofo ni ade hye emu ede okay na me yenhwe saade we me ye ankrankra adwuma ye ni metumi aba abeje overdraft eno wo ho once a makatua fa secheduma senkwan so de metumi apply for facility bia me hia eno nso wo ho na me nso me ye aban adwuma ye ni ebia mini account ewo secheduma se rural bank plc nemum me hia sika bia ni mu animu ya de ayama de metumi ato afa ho ana obetimi ato afa ho kire me ho ni nso mu ye wo loan bia your friend smart loan eno ano eye abaya dwuma yefo enti what this smart loan affordable number no eba so won save such a duma so rural bank kra na wo qualify say wo je usika no efri hon mo ye bo obosia no ema no eyeye because usika no efri controller eba enti no won save wo such a duma so rural bank once a free aban hon mo nko a eba de ye wa akonya ne say ye de sa abosia no okay opanyina jemai ma yenhwe baby ade ba ko a in the year 2026 me mani woso pa ye se me wo sika bi na me di sika ni wura bibi a metumi anya sika no asenya so mfaso investment ehu hia me pa this year 2026 akwanya bi wo ho wo secheduma so rural bank yo Krobea medase nchiankoma watiefo nyina so secheduma se adwumayefo nyina ne mpanyefo nyina good akwanya bebre wo ho se wo person ye investment a de di kan your savings account yes savings account no yes sika no enye bibia ni manimi ya de but uma wa be yeden wa be kakra nti eno no wo ho se odu sika ba beto secheduma se rural bank na bosumi bia nsi ho beden ebeba sika ne so ubie savings account na nsi ho ba yes bosumi bia wow ana eno nanche no yesa wo fixed deposit fixed deposit nso yesa bia sika no ewo ho na eni dwuma bia di animanim ya a onfanya bibia nti no
wobɛtumi de abɛto hɔ yɛbɛbie fixed deposit account ayɛ den ama wo yɛbie ma wo de sika no bɛto hɔ wo ho akonya sɛ yɛde sika no to hɔ bosome 3 bosome 6 ɛmfa sɛ afe 12 months sika no bɛda yɛasoɛyɛ nsi ho so ɛbɛyɛ den ɛbɛba ho ama wo na nea apɛ sɛ wɔde yɛ bia no watumi da yɛ den wɔde ayɛ nti sɛ woyɛ no 3 months a bosome 3 pɛpɛpɛ akyi no wobɛtumi abɛyɛ den abɛyɛ sika sɛ woyɛ no 6 months a bosome 6 pɛpɛpɛ akyi no wobɛtumi ayɛ sika sɛ woyɛ no afe nso a afe ɛkɔ awie a wobɛtumi aba abɛgye sika ɛno so na kyɛn third one yɛwɔ sɛ wotɔ shares wobɛyɛ shareholder of the company shares no ɛyɛ start free 10 pesos ana minimum wobɛtumi atɔ at a go ɛyɛ 100 cedis shares no start free 10 pesos ɛna minimum a wobɛtumi atɔ isɛ kuma akora ɛwɔ mu a wobɛtumi atɔ yɛ 100 cedis nti ɛno saa no wobɛbɛnya 1000 shares wotɔ 100 cedis na wobɛbɛnya 1000 shares because baako bi shares baako bi 10 pesos nti ɛno no ɛbɛma wakonya ama wabɛyɛ shareholder of the company nti yɛka nkɔfo a wɔdi mu wɔ bank ni mu a wɔfa bank no ho adwen a wɔka ho bi ɛno nso so afe kɔ awie na bank no declare profit a wo ho akonya sɛ wobɛnya bi efe ne dividend wobɛnya dividend because sɛ wodu sika bɛyɛ den abɛwura adwuma ni mu nti saa akonya ti emfaso e bɛbɛ adwuma ni mu no yɛkyɛ ma bi di atwa saa pɛpɛpɛ saa pɛpɛpɛ nti saa akonya miɛnsen ɛyɛ kwan a sɛ wo sika bi bɛ so yɛ investment a wobɛtumi yɛ den wobɛyɛ asoɛ a ɛbɛtumi aboa wo na yɛakyɛ wo mu nea wohwɛ a ɛbɛboa wo no ne ayɛ ama pɛpɛpɛ yɛka yi sɛbe yɛse aboa a wobɛtwa mu no woanhu no anaa wohu no nso wonim ne din ebi ba a wobɛka sɛ yɛde yɛbɛtwa mu no bia sisi amanfoɔ gyidie mede me sika ɛkɔto hɔ yi misuro deɛn na di adanseɛ anaa deɛn na da nso ɛwɔ sɛkyeduma se rural bank yo Krobea nyoma ɛda nso deɛ bebree kwa sɛkyeduma se rural bank yɛbaa yɛte bank yi 1980 sure sisi a afi yɛbɛnya 46 good years nti ɛno koraa ɛma ho sɛ bank na yɛ den yɛbaa yɛgyina yɛn nso akyɛ sɛ obi anya 46 years ɛnyɛ easy saa pɛpɛpɛ easy yes but nyoma bebree na asisi covid by ne nyinaa akyi no bank no still da so yɛ den ɛgyina ne nan so ɛno na nkyɛn no Bank of Ghana ɛna regulate sɛkyeduma se rural bank yɛnde yɛn ho Bank of Ghana na ama yɛakonya sɛ ɛnyɛ den yɛn operate ne yɛmboa ankorakora nti ɛno nso so yɛ ade baako a at least ɛbɛtumi wɔnyɛ rehye mu sɛ nti yɛwɔ Bank of Ghana akyi tae yes ɛbɔ bank no akyi tae saa pɛpɛɛpɛ nti no saa nnwoma yi ma wo hu sɛ bank no wode wo ho bɛjoine a nnwoma nyina bɛyɛ den ɛbɛyɛ kama ama wo saa very good ɛneɛ manager yɛgɔ a kwan bɛn a ɛkwan yɛ ɛbɛfa so a yɛbɛjoine sɛkyeduma se rural bank plc ɛne mmeayɛ ahodoɔ a yɛbɛhu mo na yaba mo nkyɛn ne mu abɛdi nkita ho ɛwɔ yɛ sika sɛm ntotoyɛ ho no fa tototo ma yɛn wate akrameda sɛ ɛkwan a wobɛtumi afa so a wobɛtumi abɛjoin ne sɛkyeduma se rural bank ne sɛ wobɛ open account ɛwɔ sɛkyeduma se account no before sɛ wobɛ open no yɛhia 2 passport pictures na utility bill ɛno no ɛyɛ Ghana water anaasɛ light bill na afei nso so Ghana card titiriw ɛna ɛdi mu akɔtene nti no wokɔ a ma deɛ ɔte front line hɔ no customer service no ka wo nsɛm nyinaa kyerɛ no na wɔnhunu account kora obie ma wo a ɛbɛkɔ obi wɔ hɔ nom na ɔba a wɔnka account kora ɔpɛ sɛ obie no afei no no akɔ bie deɛ ebia ne ho ntimi enye na eyi nti ne kyeremu na yɛnhunu baabi a yɛde wo hyɛ saa pɛpɛɛpɛ okay nti ne number ebia wo penkyerɛkyerɛmu a wobɛtumi afrɛ saa number we okay 050 168 27 37 050 168 27 37 and now 050 161 79 79 24
24 050 161 79 24 Inti ya branches na nasi en krabata no eye nwotwe. Okay. Ene wo ye branches na eye 8. Okay. Ene wo Ashanti region hanom. So ba Sechedumase no yen head office ewo honom ena afen so no ye branch ba kon so esa wo Sechedumase honom na ye ne market na ena eye opposite ena wo ba adran so na adran so ne ye ne GPRTU ye wo GPRTU edan ni mu na Kenya asen so ne ye wo Kwabre Kenya ase Kwabre he ya Abrosan na ase ye ne Methodist school na anase MA school no ena eyen hwe ni mu ena oba angunagan so na angunagan so ne ye wo je ne fom honom na ena aboabo so ne ye wo aboabo ye ben post office no aswase ekwan so na tafon so ye wo club 600 anasa mo fair true honom na ye wo bom pattern so edum heya eno so no ye wo box FM etri honom na mo shizongo ya mi ankasa me branch honom so no ye wo second station inti so wo pese duma se na wo ne yen edin nkuta ho a branches 8 we na ubetimi afole one and ye wo 3 mobilization centers and so such duma se ye anyone more edin sawo and so ye wo enyinasu edra such duma se municipal ne watch chere and so no efija Kwabre enough and na edudwan mampon municipal inti sa wo pese duma se rural bank na wonne yen edin sawo so anasa wonne yen edidwa sa branches ya mabobo yi nyina no ukobia na obia beje wo feso mo eya prince dia na abeka twato kora dia kire tiefu etie wo de make twa to se Krobea se ya odi kan sure ese ede magic number na eden aba sure magic number na we fa bia eno ahu deru na eden yeah, but because you see I'm a banking ID, easy. Easy. There will be access to your account. Magic number, magic number money in there. Because I can't yen 300. Bebree. Which mean your DSTV bills, water bill, electricity. Which mean to airtime, data. Which mean transfer free your account, mobile wallet, so all networks. So wow. Which mean transfer free wallet, so a co account. Wow. Yes, which mean transfer a few account or before for bank for. Wow. Anti when na magina money na anti na make twa to ne say Secheduma Zero bank ya bia pra mo bia anti mo money ndi kita ho mo bro ya da mo asempanyimfo arafo ene manager Ajwa Yegwa one Prince Ajimai empanyimfo emienu ene free Secheduma Zero bank PLC na ye kan ni titire ya ewom ene sa wo de bra ya so ye bobo wi branches ahodo no na won so bra bebie account na wunya bie account ni wia magic number no obeda so bi baabi a wo bia no obetumi ayi won so sika number no mitimu ama obio asem bi na apese obisa mantumi amisa amawo enam bre ni ntia frɛsisi ya ekwa adwuma wura ho na wo ne adwuma wura eninkita ho eye 050 168 2737 and 050 161 7924 when you sa number Francis say ya na ni Secheduma Zero bank PLC emon komodia wonti ase no ye bechirim e de amawo anuanom ne adofo se wo hwe bosomi a ye wom ya e yodo bosomi na de ye duru sa bosomi we mu a ye ka e de kire wo a wutie ene se apomuden pa enone odono ankasa enti ye wasa odobosumi mu no ye pese ye kire wapomuden pa na ye ma wapomuden pa se be ya wuni padua no ebetumi agina brane enti ye fasa akwanya we so na ya ka e de akire ye tiefo se afi ye nhye danko akire bia enti ye de apomuden pa e kire odo e wo saa afi mu enunti na by Grace Hospital any Otec FM akabom first edition ayede bae no very successful
and adofo ne adehye ba ye no na nyasem ketwa ye the second edition and so bremo ye ka de akere mo se we de ebeye better best yeah and na side attractions ahodo awuwom no edoso enti nyankopon ya adomo a ogefo obusumi 13th February busumi de toso dumiensa 13 February 2026 and ye the second edition of sa odo eni apomuden pa no ye de bremo enti ye fa kwanya we so ni atonsa fra ye tiefu eba nyina ana adofo ne ade hye tie ye nyina se on sa 13 February no ye nyina ye beba Otec fia ha na ya behwehwe ye mponi mu wate ase e mponi nyina yie se beya enepa enso betumi akoso amaye na sa adwumadie we ya ye bedie Samaritan Villa Resort and Conference Center on motayechi yewo Maristopes International for nso tayechi yewo Petra Cakes and Cafe nso tayechi Danis Creation nso tayechi Ijima Travel and Consult tayechi Best Brain Publications tayechi Da Palong Medicinal any juicy drop juice and afi Amansia Rural Bank PLC on nyina eboaye na hye ne nso se we entertainment side no yewo Anderson Jazz ya on that day omobema ye ni agese on that fateful day ye dwumadi ebedi nyina no ye ne mo an beka bom ni adi no wa abonten ama ye fe ni nyina no na ye hwehwe ye mpodi mu nso ede mawo eyo teke fimfia ya ne bekoso hye ne nso na bra bi wate na obabia ebeboa won so pa na nyaminsa wom heba center de abrewa basna de maame ne da no se kumasi krodua mu abu akwa ha wo ba se pa se bodwesa anwo a eho na abrewa wo na abrewa na aka amayate ase se wiase se wa anwo a ohu emobo enti wutie mi sa wo ho pa nso na aye wo den a woni abrewa nhia ni din ne honam se ba seniade sa wo ya bema na mfumso ni friwu ana oba no na mfumso ni friwu a abrewa bema muduro wate mu betumi awo wate enemu mrayo ibi na bema aba oso enemu yade ibi na de aba na wanya nemu yade ibi wakwa ne nkwa ebe free hwafi wo de ye hernia ana prostate mu hawi bi no wanya wo de ye hepatitis B ana wo stomach ulcer wo de ye koko etwere yade anansiegu stroke yade aka wato form sekre hawi bi wo so ana udompemu abu obenya mensa wom herbal center abrewa basnade maame ne beboa ne number ye 0246 45 0718 0242 0246 45 0718 unya fresa ahoma we ya woni abrewa nso bekasa na Volta Real Limited da bia me ka kire wo se wo fie ho no nye se wo betu nsuo wo ho no ne hia wo na emom se wo betu nsu pa no enu ne hia enti onu ada sane eya atu nsu pa ene wadwindwi nyina ne se hwanum ne betumi atu nsu pa ne de ama me eye Volta Real Limited for enkrofo ni adwuma wo wo mu nim adwuma papa wo mu wa nimdifo no ene wo mu san wo mfidie no mfidie Volta Real fo kura no mo de bawa asase ne so a ba bi ensu papa ne hye wa asase na sigida no wo mbe yidi ama wo muntie o se ye wo fie ho wadwuma mu ho wukuro ni mu ana ensu adwuma ankasa bi asacha water bottle water ebi na apeso ya ma Volta Real Limited for emetunsuo no emfama wo so wa man kwanchenfo bi abetu na problem nso abemu a wo de free Volta Real for no na wonu mesiesie de kama no wo mfama wate ena wutie mi bia wo ye investor wo pese ensuo mankwa enti wo invest wo nsuo adwumam wo pe machine ya ye de tu nsuo ibi papa no fa ho bedon Volta Real for na yen kra papa no yen hyehye papa no ne yen fama wo se be ya wunya hawo ye main office wa hodo da ban wo besunyan tachiman ne doma ye won krabata ye number nie enu ne hia gena frɛ yen eye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 o fresa homa we ya Volta Real Limited for ebeje so no akasa na ya kire nsemu nso de akire na ya kan onipa dasani ma wapomuden ho ahobambo enso hia enu nti na the fearsome 3
ebenage fo nu a wono de aba no sa afia som 3 enya no ne aduro ni din anka sa wo nanso enam nkonya anwanwade a sa nu yiye nti ene ato ne din fie som 3 che sa nu miensen yade mposuro enu miensen ene hepa plus pavi ena plasmos hepa plus pavi ena plasmos se wunya sa nu miensa we ya naturally ya yesa aduro ise emeboa mebo nipadua na hoden ho ban endi so pese nipadua ni gina onuada sane nonom hepa plus pavi plasmos nimi ensa nyina ye obi ansuo nimi ensa nyina nso ye obi atopaye oye oba wo nsabuo mu wo problem stroke yade bi aka wato asikyire yade bi nie mogya broso bi nie waye kese abroso srade nti onipadua ne to de bi ana ba bi woso watenka tekọ waye mrempam infections bi ha mesrew se wo pese nipadua ne gina ne kutia sa ha we nyina kyese wanya hepa plus pavi ena plasmos ba bi eto nu obi anso kwa obenya bi Dr. Eben number 0542 778572 and 05913678898 and a big soft drinks no mama yam fan chile yeah ewiani wom beboa enro nsuo ne toy pa enfreman so fai nti na ewiani wom sei no onua eya pebibia e fa o minnimu a ebekọ yo de amawo pebibia e fa o minnimu a ubenya sa bold and rich taste no na sa de no eni bigo cola ene me kanfu bigo cola de ama se ba bia wonem bia no bowura store bia ben wa ye ton drinks na pe bigo cola ni bi to bogu wade so yeah eni asa wo bigo orange den so no se fa o minnimu a wunya sa fruity punch no what ya say fruity no what ya say bigo orange wenya waduane bi omo ne ofore ye bi ana wa pesie bi ne wakatoa bomu bi wenya ufufuo no rere nkwan bi na wadi awie no abo bigo orange aguso wunya sa perfect vibe no what you say e mausa pure refreshment no any pure joy ne ma hoto na munti ai udi dwuma bi a woto nsa afre nipadom a onu ai eya ma bigo soft drinks no emra se ne masa exciting moments no emra enti ye woni cocktail ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry the open no order na fa di dwuma no eye abedinto aware eno mi dwumadie bi a wo frɛ nipadom bia no ma bigo soft drinks emedi wakagina mu eye Trillium Industries Ghana yen ye di bigo soft drinks yaba ye number ye 0322 190877 0322 190877 Asasu Herbal Center yensuenie yen yakwa kubi herbal powder no yaba eje tuato kubi herbal powder eje tuato medinki aka kireo se wode pew kube nsuo na se kubi herbal powder bigum ana pensuo de na se kubi herbal powder bigum wode kanum de hia no kanum ebemu a nom wade sipene nkakra onua ebeboa emema amaye mre wo mpemu yi 2 minutes no me se ma no mpe kwabrane wodi aye ni na ho hwim tutu atumi bini kosua enso obai wamuna no da ho kire se wan feedings ne de ka wo je wo de no oba ne nso age ne de na wo de wo nko a wo je anada ho tu hwim tutu wonya de wan hwe ya obekwa ma obi akọwe no kope kubi herbal powder de bi wodofu bi afrese wo besra wo boga ne hoka o yene ntam kofaduro bi aboni bia menkototo bi mfa spray wo be ma bia ho wo de kope kube nsuo de nenya kubi herbal powder sawade egum wenya ka kire me nam kwa so ba madru tech me wadum otu for run about o me faka na wo de wa mix wade na wo ti ho nyina hwe TV no e ba sa ya hwe wrestling agutukubu ni bi wrestling na wo sepe wade nkakrakra wo sepe no o de prepare go prama no what you say na se players ni nya sisua ube who so be man of the match what you say kubi herbal powder no ebadwuma
bra Otec FM fia ha hwehwe Asem Beba Dabi fo no ubenya bi ato komisi heba ne breze rekwa umrum ubenya bi ato okọ Freddy Mens ene Kolinak Hebal nso a ubenya bi ato wokọ Fata drugstore ewo Abuakwa Kofodua station ho a Abuakwa Kofodua station ho ba bia David to aduane no ubenya bi ato na akọ Fata drugstore ba ko nso wo mfensi adankwa ame obewroma asore no honso ubenya bi ato wokọ Top Amazing ewo Tafo Pankrono a honso sabre ya ame no wo kasa ya no ubenya bi nso ato enso ewo ho na afi Fodwo Heba honso ewo Asante bekwai sabre ya ame no wo kasa ya wokọ honso a ubenya bi ato ba bi eto nuo bi e ben wo bi a wodi ewuram wokọ no kasa oni bi a jesofo asamwa number na frɛ no number ne ye 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 50 5775 unya fresa kuma we ya yani adi kubi heba powder no aba ya bejo so ya no be kasa ya be chirinchiri mu bi a wi ya no ya be mawo arofo ni ade hye mwada me bro amanfo nso ede won krato enso aba na me no kasa ye kasai meje mahome kakra na manom insua abaya ikra friend say Esther edebe somo ye mama me nom kakra na mentwa me homra me ba yato aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. Apemfo abaton mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa wani a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diaba ne ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba oman yi mu
Crime. Wani Ghana Telecom University New York opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena Tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Evio, Enumero, Mehu, Mifia Hebia, no ukra gallons go con who be bunsio. If you come with me, and 2 person say, won't choose your womb. Yaw Asante, Mama near, and Princess Sunie, number 2 DAB. Nenso Ankusiaga, Bako crad dear, and Quafo you say Akwesi Buoso. Ah, Buoso. Now won't voter drill limited in Kana. Voter drill? Ane, midye, on 1 or 2 you, if you do near, minyawo how bia. Otubo ho no ankasa, mechebo ho drilling, or your pump installation, blowing, pump servicing, no how bia beba bo ho hono, obesi nso ama kama. Na se hoya abum, anwem, afrom, obetun intentem free say. Wonfidi kama wode adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansen, in Sokwaduani, I dabroso. Nanin na bomu, a sofomana pie, sofomana pass. Hey, bra, Asem na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, or no any Akofa, Sister Spices, dear Bajaso. Spices, I would do be a sister dear Bajaso, on any mountain tasem you, sir, who feel your pontia. Good flavor. Sa pass your fish in Quania. Fish flavor. Sa no barrier. Chicken flavor. Na sa pass your stewa. Steel flavor. Wo kono do beef wa. Beef flavor. Sa panu dudu atu atona. Ana sa pebetima. And one so bako a dumpampaso. PZ, Roma Hill, Swami Market, and a Bantima Market. And cry so CMB, Ana Okanshi, Ubenya Biwo. Freyen, 0243-535025. Ana 0279-140940. FDA aje edwedie nkratwe atum adepawre nie krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Same kind se krom hadie woni ade pahene no se me mo tira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Boji Mo Manuela, Bigo Nami Fili, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Bigo. Big on taste and big on refreshment. Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Bigo. Big on taste and big on refreshment. Bigo. Big on taste, refresh your vibes.
wɔfa na sɛ brɛ kwasi sika wɔde mane frɛ brokyɛ nyinaa wɔde fa sɛkyɛdumase wura bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa sɛkyɛdumase wura bank wɔn te bank yi 1980 wɔn adwuma pɛnti wɔn atrɛ wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako ɛnwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no sɛkyɛdumase wura bank wɔn di mu akɔtene ɛyie na wɔn nnwuma pa a wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gu so ɛtɔn shells no na share bi ayɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akakyɛ Saudi sika to sɛkyɛdumase Royal Bank branch bia wobɛtumi ayi no wɔn branch bia oh saa ɛne ɛmɛ nso mi hia bosi a mede bɛtire m'adwuma mu na kwan bɛn na mɛfa so amesa bɛka bie wɔn ma salary workers loan public and private nyinaa commercial loans agric loans ɛna funeral loan wɔn ma smart loans na no deɛ yɛde ba abayɛ adwumayɛfo a wɔn gye wɔn akatua ɛfa controller and accountant general sɛkyɛdumase Rural Bank mɛni agye wɔn hyehyɛ no ho paa na mɛhu wɔn akyire kwan wɔ wɔn headquarters no wɔ sɛkyɛdumase wɔn bɛn edwa no edwira nso wɔn wɔ main station wɔn bɛn GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase wɔn ne Methodist asafo no ɛna edi nhwɛ ne mu Anwuraga Onion Market no wɔn bɛn no pɛpɛɛpɛ aboabo wɔn wɔ asoase kwan no so hɔ a post office no akyi pɛɛ tafo wɔn wɔ club 600 Dr. Amuzu Johnson wɔn wɔ Bompata wɔn bɛn Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so wɔn ne Nursing Training College no ɛna edi nhwɛ animu Asante Mampɔn Municipal ɛdidwae wɔn bɛn Health Center no Kyekyewerɛ afidja kwabre wɔn bɛn Police Station no ɛno nti sɛ yɛ afrɛfrɛ 05016827737 ana 05016179924 Sɛkyɛdumase Rural Bank PLC the bank with the vision Ọdọ sumi ne duru hɔ bie mu ɛyɛ apɔmuden pa ne ɔdɔ ɛdeɛ ne ɔdɔ sɛ wonni apɔmuden pa wɛnti ɛna Otec FM ɛne by Grace Medical Center aka wɔn ho abom ɛde nhyehyɛeɛ gu akwan mu yɛde bɛhwɛ yɛ apɔmuden. It's the second edition of Good Health and Love. Yɛpo apɔmuden pa nti yɛatete nneɛma no sɛ hu ɛyɛ 50% discount by Grace Medical Center say brabɛhwɛ w'ani wɔse sɛ ɛyɛ scaling polishing anaa wɔse wo haw biara afei yɛbɛhwɛ sɛdeɛ yɛsaa ɛne yɛbrɛboa ahoɔden sifateɛ mogya mu hwehwɛmu ahodoɔ cholesterol dodoɔ a ɛwɔ nipadua no mu ɛne nea ɛhaw wɔ nipadua no mu biara ɛsiane sɛ by Grace deɛ Ghana aban no agye atom ɛno nti hyɛ yɛda fiada February bosome da ɛtɔ so 13 ɛwɔ Otec fie he ya mpanyinfoɔ se deɛ ɔforo duapa ɛne epia no ne saa ho nti aboafoɔ ma so yɛase no ebene Danny's Creation your one-stop destination for high custom printing Petrus cake papa fee Samaritan Villa ahomjibia obenya wasomdwe mapa Dapalon Medicinals Indu papa fee Ujima Travel and Consult wa Quantum Akonfo Juices Drop Juice Fresh Juice Papa Best Brain Publications Tomorrow's Education Today Kayo February 13th Otec Fudiemaya Good Health and Love apomuden pa eni odo hanye kom abusuapani abekasa titiri ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusuapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home for nsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ene car papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efunu de maachi enhwen asiedie efuru no ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo yahufu som wo MCs for occasion bia event bia God's Way Funeral Home there she say everything under one roof abusuapani we dey ntoaso bio God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o Kumasi asafo leba kane kokoboard dan no ehwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 and 0266 1946 78
setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamwasi Bru, Yakoya, Yasan Beba aha ye 102.9, aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no wasugusu awutie, ena wiei, oh, hey, so. And now we are simple plus phone accessories for so nyankopon insuramo na onyamo kese meka eye wonom adaroma eno akofa phone accessories a eye papa enso ede aba edwaso ene se wutie me na wo pe phone accessories a wo use ede ma phone na ebeye nepa ede ama phone na chese wato simple plus de ni bi nokre me se wo se we use simple plus chargers a ubehu se wenya charger papa enti se wo pe Samsung phone charger o pe iPhone ne charger Android phone bia charger unei beto simple plus die ni bi eno na ye papa ena wi ye kan se ye power bank ena wo pe ana wo pe phone batteries se wo pe hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth ana headset a eya simple plus die ni bi your phone covers iPod any protectors ahodo I mean phone accessory bi a wo hia bia no simple plus die no na ye kan ade papa na simple plus wahwa ode abagana ha enti wo pe bia tu aton open nkronko na wato a obeba kumasi Krobea imu adehyeman se wugina kageti Dubai get2 animu ha abrosane ani get2 ni dia ni hwe no fobra ne first floor the phone accessory bia wo hia bia simple plus de no ubenya na wo ba kageti anso a enkane ba bia na toilet dan ne ho ne wo no masala chine nchen ho no simple plus waso ye kese ye baako enso ewo ho ne numbers eye 0244 590374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 and a fit homeopathic clinic yede ahenema kokoben ene yewo adofo ye Benjomas company no 18 junction ne so pe na anuanom ne adofo ye kan akwanya no nie se oyade bia abetena wo so ache na wako entumi nkono wo de afro wadwa no na bra fit homeopathic clinic na wunya ba bedru ye nchen ewa henema kokobe ha yade no beko ama ahoto aba ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwa so ya ubi abeko stroke yade aka wato wuntimu twetwen wa ye mrempem ya arthritis anase ezichire yade enam yade no akote ana wo wani ho haw yade ha wo de wo na unimu wo ye dimfidie free India ene ye de abagana ha ye de behwe ni paduani mu ye behunu wo yade no ne farbai na ye de adura kan ye number ye 0244 0244 58 3859 0244 58 3859 unya fresh ahoma we ya fit homeopathic clinic ya beje so krache no wanya no ahoma ne so ana ne phone edu wadum ne phone wadum edum by me to me ka so na edum kwambo achi edum ne phone edum onne krache na di asem we ho nkomoda ya na mene na kasa ene kra na nesese hia eba ha chekakra into wo share brese enei enkone na bre wa nyina be hia ha wo share 3 weeks ba ene me na me share ne ene wo yese obeba oyeso obeba de krata no okra na ba senkrata ne ye hwan krata ma mi na ye nkrata ma no ya ti se de na ne ma mi chire mu ya ono so e chire ne famu chire be yitum mamie etiefo yese kwambo achese owo nkrata edio waningu wa mami o your own biological mother hey wa mami o okay etiefo kwambo ache mumienti di ono so kan mami nche mu nchiro ani se me mami no ena abusafo anuafo no o ma nuafo no me nsa
ana afo no mu cheye me ma me panyin no e de ne de ma ne ba se onye utie me kasa me aha wa de ne de ma ne ma se onye wanya ho adwuma me ma me so de ne de no kwaji sika se ipa kwa ma ni sika na ofanye so ena tata ma wiabre a sika ahoche ho a wo me ma me no wo ka tem se kwa me afuo no da che medie ni ye na ma me bi ni wodi afuo no ekosikam ena me yere ko pe busia wo de ma ho so ya ti afuo na me me chefa me braw bi afi ma braw sika ko na anso ya ma braw sika branya yi mi ka Asante na abotre akoko na anso enti kakra menya no me so me braw ya kai koko ye di branya wi ye na hama koko sika ema ma kai koko krache ho wamba koko krache no enya sika mae ena ma me no de oba se kata ho adanse ho se wadi koko na sikam wadi koko no asikam adanse fo na ho ebia no so wadi koko ama me maliska ndini koko no oyire tria sika se na ma no ba wi abranga amuche 50 million utama me ma ne 5000 ana mo ye kata so ye kata to so ko me ma me e ba ya tie me ma me panyin ne me nia ba ko ba ka tie se anti ade a wo ye ne nye ama me kwa me bufu me ke nye nipa na kan ga ma me se kwa ga me so ne man ho obi a wo ya chafuo a wo de ma ba so onye wo de ko the whole town no obi a egua ma me fo what I say me ma me no a wo pa ba te me ma me no me ma me nuam na aka afi koko na nye anso je me nya na me blow bie kwame mi wo ska tie me ba me bo fupa mi wo ska tie mi wo ska me ma me no mi blow bi mi wo ska o fra me a me sandu scan bi amount me sandu scan bi at the amount nanu ya bi say me ma ho ani agi bronya na mka say o fra na mta nya abotre koko na so na kakra tie me blow bi ya gi bronya wie ye ana afen say koko ayi akachefo enya sika ma ye anga me kwa sa me ba ho what I say we ya ye be ka se me na me nyo enso he me so ba kromu a masa o ba kromu a obia no wa mle me ma me be ma ma me panyin no kwa ele kimi kwa ka ma kwa ka me we repeat the same thing maybe sawa some say koko na mo tiade man mo ye krata atoso sika no ye krata atoso kata da enfie say na say koko enfie 9 5,000 no how many acres o dai koko ni how many acres koko no 5 acres okay odi akusikam 4 years 5,000 okay what the thing you say afi okay last year yeah okay yate yehia krata krono na yahwe eno na ohye jataba bo se ene ode krata no beba ode sende wa na debi na waba wama ni kasa ni munu na o chese yibi e wona nimu a omo ye ne ma menua bi ayi nti omo ye wi a ne boss ne na wotwe me ensa so ana obeba ni so da bi ma me no ese ohia ne koku ba o si suja se koku ni de enye ne de ye ne yire de nti wono no mumu tin hwe so de ama na yire no nti ne yire ne mani bia na wama wache ono de ode be ma no wabre ne ma mi bi nso abrewa oba we ne yire na o kana asem ne friend say ode akosu ade ye no na mete ose akosu one nete hen sra so timpo mu anya wono a anya me ba ne wa me di kokko ne ma akosu mi ne woni akosu ne ye nkrata menya krata bia me ka me kotodwe me ntwere krata bia me ntwere hwe ose oje ye na afini ose afini wobwa afia miensa ose na anu ya akra wo brewuska
nyana me kasa 5 million na e da be no de brɛ wo brɛ me ayi wo brɛ me 3 million bronya no ye bedi bronya agwangwalu aye ye nda be agwangwaru aye ye nda be agwangwaru awu ebi anya agwangwaru ya minim no wa sa so tin pomo agwangwalu wo wu ya no mba na ye no ana wo sande me 3 million en wo ba ya na obe ya ye na wo ko no mam 2 million asa mfie miensa ni ye di koko ni ma mfie ma ne yere no ma fa ma na yere na minim na yere nya wono me ba na minim na yere o se wo yere na agi koko ne yere na agi koko no 20 million no na 20 million o se 50 million wo mutua cash de ma wo boa na wo boa me ka bibia bibia metima kan de hasesi a so wo boa da na wo ne wo ka asem ni wie 150 million ne de ma 20 million ma me frante ya 20 million wo de ma me ene ya ti koko no wo de ma me fra me nua no o se sra so timpom wo kro ni nyina obi abremu ewurade nyankopon me okay ma bedwafo bebem jata ba me da ase nyabotre o se wo krata enti onfa krata no emra me kire yen eya kwa me ma me ma simano yensa na ma me na asibi o so bie blemi ni ma me se ni nua no mo de om de amema mo ma ehwe so na wo kwamboache mami wo nkwane ne ba wo nkwane mami ne ba kwamboache wo ba ni wodua okay mama me yensa oba ni wodua na tro no se du wona ni wajani enye se bia wudi du maami atana se wudi ni da bi enini bi kan wo ehu maami ewo ne ba kwamboache won se wo kasa na no ho fe pa se nyame mfa sa ma na kwamboache frima nka ne maami bedi ya o obeka se me ba bia me wo na ka obehwe me pa wona frimu no sa na ka obeka o me ba ya ka me wo na ka obeyi die ma bia di no ne ho fe abrante se tedwa wona frimu no ennei wato maami atwene se o yire wo se wote jojo ndi da mi kokon ko anya maami wedi o yire mo dia na kwamboache ni dipa ndi waya de se wa 500 na obe di para ba 500 a wo se isu wonwini ba ku sei hwe ma feria makwamboache papa nambo ye fo se wo maami na ma kokon ni bi tio kokon nya maami na dia na kwamboache wo te hwe so ampampa sa wo te hwe so na ka maami se na ka be no ka se na ka be no hwe batan be nyima na boso me nkunu no ansa na wo nambe se no otimi obi hwe ni nsuo to gu se a nsuo ye mehwam papa na wo ko gina o hwe nsuo no obi dan na obubu na o re all because of akwa me hwe na yem ni di mani sa de nto oye ma no afa we mu nyina boso me nkunu asa chenwa wo wantere ti so ngu wa mo bi ani adi ahwe wa ama kwamboache obe nyini abusefo ni sika ba se ma me fa ko na wo se wuni bi o ya sanchi hutu mu ma mi betwa hikukro se kama mi ni wuya ko nkwase wo eno me ni watem fa cha me wate se kama mi ni twahwe ye no ene ko wuya nka nkwase wo na ma mi na wuru hwe akwabi wo kana se wo na wa modini na ye me ya papa ma mi wo wa bregu kwa he kwa mbati ni tisu ni se kwa hwini hwi so krata ho krata fo krata ne bre wo se wo krata ho ha me na me kwa mbati na ka me krata nka enne ya ka be gina ma no nyo na atwere wi ma me na ka be de ko show enni yanto e be duru bi o abaya wo kweri enka na me yere no enka na me ne twempona wo ma me wuntimi nka bi nkyere ne da se enka na ma me ni da kesi si enfa se ma mi we ko wa de bonku so a kwamboache yina ma wo yina ma se kokori ya me yire dia na de wo ye ma mi kura ti ase nie se kina bi ma mi da fo ma obeka kire ni nuanom ne kura se o ma mi ne ton koko ne de ma ne yire bra wo ti ase obeka wa ni se obeka waka ko ya dwo o ti hwe so ama ne yire mfie mi 9 ansa na ma mi koko no baba di no na den koko na ukari 2000 ba ji na ujiwe na ukote so afi esu ye na osande 3000 be ma me no wa fa ne hweso enta mi za la ko shinu he ni papa enti we oda suye so wada dwene
Mami we ma hwe se mama ni wonante ko na yem nwa ne nan yere yo atutomo kwa me boache hwe de o mama sitie na ka de o ko turu ko hwe nkwa no etunu ko hwe wu okay o mama nyimpo abetwa hwe wo se mhunu bia odi ewu ti mama we wu ye wu nkose ewu se me ti ko hwe mama yere se tie o wo ti kokko hwe obi ba wo ti kokko no hwe obi ba kokko no hwan dia yeri dia no apupo obo na suo no one mo da su kwate wono de ko se wo sini bio na fe kai de boda bodi na konti ma me na kokko ne ya ne dia de wo pamana sinchen se me tin hwehwe ma mere na yeri na dwuma na no yo wo ne 50 million se wo de begin hwehwe woni plan wa yin na se ma me ni di kan no no se nka me de ma bontin su ni tie asem ni nyina no ma me ni di kan ma ne te se me de ma bontin su ni ama na akoti nisi kwa mboti diskara badia ene onu ya bontin su ni ene ha yiri fi wom eno yiri fi wom me say yiri fi wom because wa fa nana otiti sa bontin su ni o on fa ne ma otiti ma mi we sa bontin su ni yiri fi wom mo ne ya wo se je kwa me say yiri fi wom on ka won na wo se so wo de abaha o se krata wo ho ha won fa krata ne mla mate meda se be ma o te wo kwa mbo achi oni aduro kwa mbo achi onimu chini nsini wo bi se china bi mo maami we da fo ma enya adwembone na me de hye mutrim se kwa mbo achi ba ho bi sa ne maami ni amommono because say ya wa kire ma mate ase se ono ne yire na one ne ti akosua no ene na busua enya adwembone na me de hye otrim ba china bi sebe wo bi nim de obekọ de ba se mo maami sebe nyame mfa sa ama oda fom ne na kwambo ache ba ho bi so na ye nua panyini enti oba abeje maami yie e de aba abeje mfa so afiri se so tipo ma mo nche ne hwe no na mo pam ni mfiri yie ne ho mo hwe no ewurade akwa we me say wo gina manim ha na ho me ka me body blow me body blow because wa jimi de wanim nyansa no ye de twede ne twena dwene bakakra Saro twede no de hyena fa hyena ha no etuni dodom sen na o de ntachama ne fa ho no kai sen dodom sen atu obe kai de oye ye ntie ma dodom sen ni tui akwa ni nim nyansa wa wo maame wa wo maame na oba kro no a ono na ye kwambo akyere no oba due so oba ni wa abusua wo maame te sa abrewa we ti ya na oba due o maame no ntufo o papa bi ntufo ufiefu abusuafo ni ntufo na 50 million ya digi koko eka ensia 50 million ya digi koko eka ensia for 4 years wa bodam enti se panyini bi wo sa ba ya akosua no kwamboachi we nipa na wafa ne se ne yire no efia omuntu akosua ne fo na akosua no wonko dwatoa emepa na si chew emfa ni koko nhye ne nsa nya sa akosua kwamboachi didi bro edi gutrim na ade etena ho obi nkase puduo nhye otumi wu no wu wi a obeji ba bi ade ni funu befa mo hweyo ma mo ware mbema binom mo hweye na mo hweye a mema na abedi dibro sa de agumu ankasa boso bedi dibro e de agumu ankasa boso adai adai ni Jarinas ohote say okowa na Krobea mami binom na manum bia me pressure kra ekosro mami binom Awia ma ya chiefo aha ya joso aba dwumadi kese so ya joso ibru awiase ana se nkwankwa anuase atai din sure obi eti Asem Beba Dabi dasi bro dwumadi ni din honam se asem ne de wo ye de ba chese be dwudu ho a so ye de beba asem we edio mama ho de ne nkwande abadwafo nyina otu gidie mu na omom ho ban na adwuma asem ne dikan dikan pa ami wo de wo nya bia ma me aw wo ba me de kakra nso abrewa ado onim de ye ma reho ho abrewa bebo wa mane se me na ye me ya me ma no mu didi to me de kwayi operation kwa mbo achi se odi bi
ba ma me ne ka se wodi koko okosi press de kwa me atumi akonya 20 million e de aba we wunye nipa bone ni na aye de nipa fu nipa tantan sa nipa we ma me we senko wo ne kura no wodi ni hyensuohie mu a nka na ye wan kire ma me ye ba ko dabi na ne babi be ye bi kwambo ache ne babi be ye bi on de so ye be ma say ya frɛ no e ma ne ma no hwa de e ma ne ma no hwa de menua so bi mu na ne koko ne kura boto ba ko ye say na de 5000 akwaji ayi 4 years e kan sian o de adwem pone no esumo ni tirim e kan sian 4 years for 50 million 5000 Ghana cedis de adwem mone no ana Jarina Seba Center yedi enuru ahodo nan na abedwa so ye wo Jarina Seba Mesha Jarina Vico Mesha Jarina Calic Mesha ene sa wo Jarina Seba capsules sure enya asem ketwa ni nyina no ya me adon aban age atuma senase e de ama e bitimi abo ho dawro ama nipa nyina ate ho nka na o matimi anum bie ama pomiden mapa etimi ayo modia and ye wie me den chakese efri asoye edima ye tiefo ne ahwefo mo hwe abefo ntentan fidie ne so nyina giri se oba ade adom ye didi a ye no ma ye da idie na ade achi ye die edi ya nipa ye be yare apomden no eduru ba bi be kwa achew ama nema ha adwen nti bia wakọ hospital akoye labs ahodo ne test ahodo ama doctor akacho se bia yare we blood pressure symptoms no na etete wa ye ka nyina ne se ene ye nto kese ne kopɛ Jarinas Calic Mesha ni bi enonom ebebow ama emugya na etimi ne afusane ewo nipaduanim wutim se honom a na wo nipaduani emu twetwon eye wo ya kyese waposo eye obete kyese we bibi kakra bi no ye hodwo ese ye na ntenkwa entrance honom kakra bi kurampo no wo nante be se 5 minutes aya asem kyese wotim se dasani kyese wo home te enya asenketoa akoma no pressure ede abaso a wo gine ho anye ye no nti na wie ye kamfoma se ene Jarinas Herbal Center emeto kese ne kopɛ Jarinas Calic Mesha no ekupe bi enonom ebebow ama ne nyina ye din obo honom a wosemensa no efemfemme kyese maposo no kyese obewie no kyese etwetwe no eye ne ya mesraw emogya no entimi enkomaye mesraw kopɛ Jarinas Calic Mesha ni ebi enonom ebebow afei make us won so akota hospital ama doctor akachen say eye blood pressure no symptoms no na etete no da bia no ne pressure no kwa na ekosoro epeja ne mu mesraw ebra onom no reduce no ama ne nyina abaye stable dey amount eti kopɛ Jarinas Calic Mesha ni bi adro no ya topete eye nationwide ba bia Ghana ha ba bia ye ton no etu no de wodi bowula honom se opɛ Jarinas Calic Mesha ni bi anonom ebebow ama ne nyina ayedin adia amount afi obo honom atimi se na koma no okokete so a utimi se emfifire efiri no ewo se nkodasani okokete so a ewo se nipadua no mu adwofom na kotimi da na otimi etu nkromo no dabi ono de okokete so no so etu ya na oswete enya asem ketwa mesro etisana na ebibi enkoye ewo nipadua nim etikopɛ Jarinas Calic Mesha ni bi enonom ebebow ama ne nyina adadin ade amount afei obo so wadwale awie no na wo ti ne ho obeti ne ho dwa sase de ensansono asate agu ne so no anase mobro bi abono no mesraw enema enkoye wutimi se emogya no system no enema bi akwachi wo mesraw kopɛ Jarinas Calic Mesha no ebi enonom ebebow ama emogya no atimi ade afusane ama nipadua no enema nyina akoye ade ama obo so ameka say wutim se etire no ne hwini mosisi wokokete so a kyese wogye ne ho anye ne hwini nyina asisi fine si ne so a na atimi se enema enkoye mesraw eye Jarinas Calic Mesha no ena bema nyame adom amaman na ewo wutirim no kyese agye nipadua etire na boso no ebema ne nyina mu a emu asisi
no emu adeda ho e de ama ama nneɛma nyinaa akɔkama obo nso a meka sɛ kyese oposa nani no wotim sɛ nani no wɔde ahye kokoko mesrɛ dabi eyekuro ene wo wani ne so mesrɛ ebra onom jerinas calic mesha no ekuro bi ewu ani so no ewu ama oni ne so atekama ama nneɛma nyinaa akɔkama obo nso a wotim sɛ ne nice taa na tatai kyese ehonhono mesrɛ ebra onom jerinas calic mesha no esiesie ayi saa haw na afiri hɔ de ama ebi a wakoyɛ test ama doctor ka kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ nneɛma infections enkoye ɛwɔ adɔle wɔ nipadua nim ebra onom jerinas calic mesha no infections bia na ɛwɔ nipadua nim ɛkɔ wasa nim kyerɛ sɛ obra bomu kyerɛ sɛ wo saa nim no saa nneɛma ni nyinaa no eye afiri hɔ nom de ama obo so yɛ kan fatty liver no kyerɛ sɛ tete no kyerɛ sɛ fat no agye wo liver no abɔ so a kyerɛ sɛ aduane a wodi na nadwo wo diet a wodi no kyerɛ sɛ kwan yɛ fa so a digest no enkoye mesrɛ ebra onom jerinas calic mesha no aboa ama adagestie ama ade akyi a wotimi sɛ enebe nyinaa hyehyeye de ama eti kope bi no nom baabi a krom ha yetu nuo ne yeton nuro de kumasia no baabi a no ahita baabi a doctor number no ɛyɛ 0241 814677 0241 814677 frɛ ne doctor entwetwe nkɔmɔ sisi a bra ya no guso a yɛka sɛ na kɔpɛ jerinas calic mesha ne bi ɛnom sɛ yɛ diabetes no ɛna wakɔ hospital ɛma mu so a wo de ɔnonom no ebeyi saa haw ne nyinaa afiri hɔ wo sugar level no ɛso so apagya ne mu atra ensia enso nwɔtwe enkron ɛkɔ ne du baako de a na ɛkɔ wo danger zone timisɛw pagerinas calic mesha ne bi ɛnonom ɛbɛboa ma wo sugar level no abɛyɛ stable sɛdeɛ ɛteɛ ɔbɔ ado nyankopɔn ɛdedom wɔ no obi nso so a wodidi anadwo wotimi sɛ wodi cholesterol nneɛma wodi starch food nneɛma emu oduro anadwo no ɛma liver no ɛne kyerɛ sɛ wo kidney no ahoɔden pressure aba so ɛbra ɔnonom jerinas calic mesha no ɛboa ama nneɛma nyinaa yɛ stable ɛde ama etimi srɛw me sɛ aduro no ɛyɛ jerinas calic mesha no okɔ a ne t-shirt so onom ba mienu anɔpa mienu anwummerɛ no ofa wahoɔden na wafa wapɔmuden adi so eti ɛne yɛ nto kɛsɛ na wapɔmuden esipi ensita awia mi sa no wakɔ jerinas herbal mesha no ebi akɔ hospital ama doctor ka kyerɛ sɛ ɛtidi yare malaria no ɛna ɛtete wɔ ɛha wɔ wutimi sɛ nsuo tutoi kyerɛ sɛ wogye ho anye wakampam kyerɛ sɛ nipa nyinaa ɛsɔre akɔ adwuma akɔpɛ sika no wode a wosɔre a watwe ntoma kata ho mesrɛw o maame ana papa na wonua bi ana wo ba bi wodi hye bi ɛwɔ saa haw na ɛyɛ jerinas herbal mesha no kopɛ bi ma no na ɛmoa no na entu na se kra obu wonom a kyerɛ sɛ ohu aduane kakra bi kyerɛ sɛ na kyerɛ sɛ ne bofo no ɔsɛ ɛmoa kyerɛ sɛ wadiwa me ɛmoa kyerɛ sɛ diwa ma ɛkɔ ahi ba nyinaa ahodo ɛwɔ kroma nyinaa wawe bi atwetire mesrɛw ɛyɛ ɛhaw a kopɛ bi nom na ɛmoa na entu atiri na se ɛmfama kra afei sɛ ɛyɛ fever ne symptoms no ɛna ɛtete wɔ obu wonom a wotimi sɛ awɔde ne ketenkete na kyiri bramo no ɛyɛ ne ya ɔkɔ kɛtɛ so a no akɔda wɔsoso da yɛ basabasa mesrɛw ɛyɛ fever no ɛna ɛyɛ ɔsaa no wanhwe yi a wobɛka sɛ na ɛyɛ nantwie bi ɛpam anadwo dabi bucha no koraa na okum nantwie no wɔno wampam wo a wokɔtɔ obi wiyɛ ɛna ɛwɔ ɛbɛpam wɔ mesrɛw ɛyɛ my fever no symptoms no ɛna ɛma ososo saa daeɛ no ɛbra ɔnom jerinas herbal mesha no ɛkio no ɛyi saa haw ne nyinaa ɛde afiri hɔ nom ɛde ama wo sɛ ɛyɛ jaundice nso so ɛna ɛtete hɔ obi nso a jaundice no ada n'ani so ayɛ yellowish ubo se ni nipadua no ayɛ kese ayɛ bibia hɔ kyɛ sɛ ni nipadua no wohwɛ nhwɛ ayɛ basa mesrɛ ɛyɛ jerinas herbal mesha no ɛna bedi wa kagyina mu ɔba bɛma infection ɛnam yareɛ ɛso na ɛtete hɔ wutimi sɛ ɔba bɛma wobɛhyia no na ne sa hyɛ ne baabi wati hɔ mesrɛ dabi bɛma ɔba anyi kwa sɛ saa haw no ebi to hɔ kɔpɛ jerinas herbal mesha no ɛfɛ siesie ahemfie hɔ ɛma nneɛma nyinaa ɛnte kama na wɔhene
ewura himfio no opia wotimi say yes enieba gina hyehyɛ kama eti awie eye Jerinas heba mesha no na kopebi no ma enieba nyina enkoye enfama oba ubunsa wotimi say o menses no kyese daba ko na mienu wotimi say eya wo ya etwaw kyese wo bai wo school mu secondary school say bu ne busumi bia de ne bani mesraw ma me papa kopebi ba no mane no ma hawa wo fam pensa wo fam no enieba nyina efiri ho enfama no wo fam so wotimi say obo so ane de ne ba na ba ko mienu miensa na atwa mesraw wa hwiya na ekloto na dawoyam na bibi de fibroid mesraw kopebi no na gi sa haw ni nyina enfamfiri honom enfama afei eye Jerinas Viko no me say wo ye bema na wusi nsuom na kyese wokọ kete so na kyese kosi mema nyina nan na kosi akan a wokọ esina ni ma kyese ni 1 minute no ebu ahwe mesraw eye Jerinas Viko no ene bedi akaginamu ama ne nyina enti no asole ama wo veins na emu asisi no emu ada ho ede ama wotimi say yes bema wo pa adwuma ama opiafo ama mfifire ato ama ne nyina hyehyeye ede ama etimi say sisi esam ene ya ya na niema enkoya eye Jerinas Viko no yitini ya kokọ na heba mesha no so ye green etimi se okopebi no so obi a we driver ni mesi ni carpenter ni fitani mu ya dwumade mo koto na mo sore na usisi ni age utwia eye Jerinas Viko no na babuaw ama usisi sam no atene obo no ma ayese car na ne center boat atu no utimi se nipa da sani pa na ekoi na so ni nipadua na hwe one side mesraw kope Jerinas Viko no enonom ebabuaw atene sisie no ama ne nyina akọ kama ede amount afei body pains wo ya adwumaden se de America no kopebi no rheumatism arthritis awututuo tietie we how mesro se ensuo tutoi upia empie wo de wo ya na watia gu so eye Jerinas Viko no kopebi no afei oba bema olibedo sam no ahwo de sam ewo mpem ewo forma eye Jerinas Viko no ena beboa afei wo betime de Viko no heba mesha no awo capsules no heba capsules no wo de wono no na wo fa ho den edi so ama enema nyina akọ kama ede amount good nana bo number ne ma me bio number no 0241 81 46 77 0241 81 46 77 ene ye meto kese mo na enema nyina bekọ ye ede amount that's ye bro that's ye nyado eja yankopon shirawo adofo ene Jerinas nuro no enuro Jerinas calic mixture no eboa adasa na Viko no de mai aha what ya say ene pa ene bekoso enso ede amawo awiai me kan for sister spices enso ede mawo 100% natural ye kan omo the sister spices about track record no omo and the sister mackerel by sister foods for into omo the sister spices ya ba ya gitum befua kire se eye pa na waduane bi a wo ye no spices se wo kai ni di ya sister spices yeah ya wo good flavor aponche de ya wo fish flavor ya wo chicken flavor stew flavor and a beef flavor choose from some varieties na ebema waduane no aye kama oba kumasi adum pampa so pizza through my hell so amene bantema dumu abenya bi oba enkran CMB ni okanshi so abenya bi ye number 0243 53 5025 and 0279 140 940 and a 3P garlic mixture so dro Piwak natural health for ne diaba dro we all the time u feel weak ewo ni padua ni mu a wono num bi ebeboa cholesterol wosoro immune system ne function ye eto de bi kura no ahonho no onua ebi nye duabo srade tamwa dorewo pe 3P garlic mixture ni bi na eni wakagire mu ba bi eto no bi akwa abenya bi ye number ye 0248 92 8824 and 020 100 0021 and at Dawood Herbal Hospital ewe jeso krapa Daniel kan na Metro FM ni womu no sada anu emu a na Dr. Dawood odini dwuma
ɛna onipa da sɛ ni bi a wotie me na sikyire yadeɛ wɔ so pressure wɔ ne so wa hwe yi ne ka bom dako stroke de ne ho bagim wo enya ba menua mentena se bra doctor ba mu aduro wate obepagya obio wo de ye hepatitis B ana enam yadeɛ na etete wo de ye ulcer ana prostate mu haw enwanya awo na wo pɛ sɛ wo ba na bema fibroid na etete wo ana bema da fam onso te ase o enso so bema wu oba doctor ba mu aduro yade etete wo de ona anim brejo so krapa na doctor moao edane en kan na metro FM ni wom no saa da no amu doctor number ye 0244 886437 and 020 168 1717 digital herbal for grow fine herbal tonic no enuanom ne adofo ye aduro mu aduro se wo ye obi a wanum ato a wuntumi ni dia waduro nie onsa ne ona itumi ye otititi duro anadwo a wuntumi na wo be sori na nipaduam nyina ya wo ya waduro nie oba menstrual issue bia wo nipadua ne nam mu no koto grow fine no ebeboa wo ayu menstrual issues na free ho sa wonyare na no nom sa duro ya na anim sa wonyare o ema the necessary vitamins for good health baby eto no bia wo kwa grow fine herbal tonic ubenya biato your number ne ye 0244 59 6532 0244 59 6532 and that sibre imuplus capsules no aduro mu aduro ya wo nipa da sani wunya da sibre imuplus capsules ibi na so no no mo a aduro we bua wo pa ene wa wutie mi ya tissues no adamage infections nko na adokro wo enti ye kan wonam haw mu pa wo de no nom da sibre imuplus capsules ibi nipadua ne begina oba wo be ye din wo mpam be ma won so be ye din wo mpam awo a wuntumi wo no menua be ba wuntiri mu atwetwen oto ase atwetwen nipadua ma ye omre onan na ye otititi wunya da sibre imuplus capsules no mo a wawie na ma mo menstrual issues de mo de ye da sibre mixture enemu yade na hawa nunum bi be ma dwonso tumi ta wa ya so chima e ma ana wonsabuo mu nye da sibre mixture no ebedi wakagina mu wanum atu a wontumi nidie da bia wa ye ho ya moja ntumi da bia su ni moja awe ye kobo emoja ni bi de mawo ni nyina ayo hawo peda sibre blood tonic na emuawo bra uteke fimfia ha hwehwa Asem Beba Dabi before da sibre nu pay ubenya biato ye number ye 053 50 10442 053 50 10442 first number we na ye ne won kasa ena wiai akwada ye mia me wo faase udini nana kwabena boafo Declan United Kingdom mu ena owo na ene kwabena wanya afeko edi aka onfie ho waawo maame oba packet eni abusua ni nyina se Declan ene wudi wa wodai osre nyankopon ni nhira osre na ho bambo osre ni nyinkyire ene ne nkwa husan se nkan happy birthday to you kwabena God bless you Declan ofa me ma wa woda pa wate nyankopon nhira oba de achi ame wa ha ena wiai okofrobo nana Dr. Yaw the second me man hene nana awiai yesre odomankoma nana no mo achita de mawo onkwaso saa nso ne memman hini konti hene nana Yaw safo paso ampa ene na paso ampa a very good afternoon to you mechiawo aka wan pefa enya hwe adoti abasem okay akra ni tiawa empani se aboa ponchen wose onfa obi yire ni agina yefro ni se nti obefa ono ane maame na ne wura fise ne maame nso so eye ne papa yire ma I say wakasa bibiri kama owo points dey di nkan no ye friend say kra kwambo ache also papa o maame abokrata ma ye gitum fa krata ne bra ma ye hwese o maame asan ama mfie nan a ye betu maame ne fo na wakotwan mfie nan na no owu a na wakoto adaka na wakwakosie no enti bra on say nka say ye mu no
ɔse ne maame na ne bo afu ne maame sɛ obi ade ne de ama ne ba sɛ wɔnyɛ wɔn de ɔso ɔde kɔgye sika kama wakasa awie owie ye no wɔse ne mu ayɛ den paa ɔno pɛ abusia wɔanya bi na yire na kɔpɛ abusia no wonya bi na wonya 20 million wɔde brɛ maame enti sɛ wo bɛ ma no ɔba wɔ na wo bɛ ma wo pɛ abusia na wonya bi a na sɛ wo yiri mom na kɔpɛ abusia wonya bi di a na hon so no asɛm wɔ hɔ enti wɔne de akra ne ti awa mu no ɔmfa krata ne mra na yɛn hwɛ sɛ yɛn kore sɛ mfie na ne maame di ama no a kyɛ na bɛkyɛ na enka hɔ ɔmra yɛbetu maame fo sɛ maame wode wo nsa ahyɛ krata na ase di a ma wɔmfa ɔnte a mfie na ne so a woni hɔ kora ɔde bɛma ɔma no uwu a no akɔpɛ busia na wode aba bisieu akora no ano no okay enti ene ɛyɛ ukuada na wɔtwe die ɛyie da yɛdim enti ene wukuyi na wɔtwe momfa nhyɛ hɔ ma me sɛ kwa me boache wo ba kora fa yere ka ho yere akosua fa ne ka ho bi na yehia ne observe e monitor hwehwɛ mu a ɛno bɛkyerɛ de ɛbɛka kyerɛ maame elo wasemi ya to nkra di amakwa boache sɛ ne na wɔtwe sɛ ne maame ne wo de a ɔma yɛnhyia wa ama yɛnhyia anamɔ wɔ sɛ yɛn yɛtuta wachi sɛ ɔde abɛdan yɛ no yɛbɛtu ata wachi wate mate papa ɛne nyame nkɔ na mmom ɛnɛ masɛm a meka ne sɛ wofi a wokɔyi ɛmpaeɛ bi a wobɛbɔ na wasrɛ awurade nyankopɔn no ɔma ne mmerɛ mu ma wo wate amen sɛ mebie ma no na mebɔ mpaeɛ a agya a wowɔ soro wo na wonim me so nti ya na watie bi ama me ɛnɛ ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Foods no ɛyɛ mo na mo de aba aduane wei ahodenuro ahyɛ mu ma tontwom de meka nie bra yɛn nkyɛn bɛkyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu fa kyerɛ yɛn yadeɛ bi ɛtete wɔ no yɛ di nuane ahodenuro ahyɛ mu ma ba mu adi amwanyi wa hotɔ wate aseɛ ye wo Kumasi Sofolai alignment ye ne multi home eni di animhwɛ ye number ye 0246 010150 Awurade fie Herbal Center Dr. Amankwada no sɛ wo be Kumasi Kronum Bosie Red Park hodo wo ba bia tokro da wo nipadua ne mu bia de aduro be wura ye mu adwuma etiri yade enam yade awo na wo pɛ stroke aka wo ato ho wontiri mu twetwew wa wo nsabuo mu nye wo de bra ye nkyɛn wo Kronum Bosie Red Park na ye mo awo ye number ye 0241 093915 Anuano medamase midi de Krobea nana Yaw Asante Jataba ono na ye engine room hihye adwumadie yi na oba de akyi ameni agya kwa aben so ote wonka kwadwomo ono nso de ye contentan ne so yankopon enhyira no se wo bie wano na se wo bom paya empaye pa no agya wo wosoro ontie na onyema wo Dr. Cash odidwabre mu to aso makrabo